Call me daddy of the moment. Yei moma yama yan ho akwaba emfamra Otec 102.9 FM so ene eye fiada ene ye da foforo atwedi ampototrobo nsu kwa me basa yi adom no
wasan ye bio awia yi ye besra dofo ne atiefo na mo de ache ye ye nhoma mu dwuma na ye die enti ye frimfraba mu kakra nanso yasan ba bio ya ye toa ye somne so ewo efidikasie yi so 102.9 ebre na wie du abrewa yi puma kwam se wie yede ASEMBEBADABI dwumadie no brew ba biara owa utie ye ana ohwe ye na wie dwumadie kaihye ne nso se wo ba ntentan ne so a ye live ewo so se wo ba Facebook ne so se wo ba YouTube ne so ana TikTok ne so a wie ye stream show no live ewo so de hia ne se wo behwehwe Otec 102.9 FM Otec 102.9 FM sa wo hwehwe na so huna wada meburu eya ahye ma wunuanom nya de suane ade kire dwumadie no bentie ma wunuanom enya binso hwehwe ebrekro na mu na wiai wadwen kire bia wowo no awiabrei ode betum ama yen ye bekan no kama ewa afidikasie yi so na yede amaw o share o comment na fe u follow ye no na wo like ye live streaming no na wie ye wo yenuanom wa mahodo so a onum so abiebiem na dwumadie no etwagu ye wo be love radio for uko Spain a wie onum abade mu a enya asem ketoa ene so ba United Kingdom mining so mu a ye wo GN radio wo ho ye wo Patmac radio wo ho ye wo Abawa radio ene ye wo Amansan FM ye wo Brini radio ene ye wo Sahara radio ene wie wonum nyina abade mu abiebie mu a dwumadie no etwagu ewo wo mfidie so ene ye wo Kings radio no so ni TV o Paris France abuchiman ni mu Dachi Hima radio wo Denmark Rakus FM ewo Belgium ena Sky FM ewo Columbus Ohio United States of America abuchiman ni mu awie wonum nyina so abade mu abiebie mu a onom etie yen medin de Krobea nana Yaw Asante ena wie oji amanie ena wie apesemakana nani ena de Krobea jata mene wahia bio ewa afidie so a ye ba besom na oba YouTube ne nso so a amanfo wo so amanfo dinkan wo so amanfo de wonu di sam nso atum ewo ho awie ba bi a wodi free a wode ba no eya afaka ho bi mame meje na makan enso wa afidie so de amawo awie ma be a peace plan for Gaza. For the plan to advance, Hamas must disarm. Instead, tonight, terrifying images emerging from Gaza. Videos show Hamas-linked gunmen carrying out a public for freedom, not terror. Hamas must go. Eshia bio ye ba besom na eya adesuane ade kire na ye de besom enenso ye mochiri dey de ebeye bia no ebi beko ebi nso beba na mum uye nipa a wote ase eya ahye ne nso se me ye na maye ene ma nya anye ene nam sa de we mane nko utrimu ne ya na mebusa me ho onipa beye bone ye de atete yen afri ye mofrase amiate ase se bone enipa beye eno na ebema ni take it amana kwa akopie bonsam gem enti se wudi bone a ubehu se asofo yi empanini enim de obi etufo ade we ya we ye de sachira ho ade we die hweye o sachira ho ade we die sachira ho no wan sachira ho a bonsam gem ene do beko na unim ade onipa akwa kodru bonsam gem ene onipa baako onde wo twam ewo bonsam gem ho na wakọ heaven na wanam kwa so a wakọ heaven no odru bonsam gem no ogina ho kakra ene ode ne nsa sum na no ena ohunu se ye wonipa bebre ya wonmo tete bonsam genimu na onmo de wonmo nsa sunsum wonmo ano a wo su sia na wonmo su onya asem ketoa ebi kekani su
ye pepa nom ne de keka ka ho na ye na bofo a onene nam no osre ne kwan se obofo wosi yi wosi we de mesrew ewom se ye nam kwa so a ye kwa ahima mu de nanso mesre se fa me fa bunsam gem na de mahuni min konko busa nipa baako asem baako ana mienu bi ene wosi okay ade heaven ye ko enti so pese owura bunsam gem ebusa asem kakra memo akobisa ene wode ne wura bunsam gem ho na wode na wura ho ene wo ko papa baako nti ene wo so panyini me nam kwa so a me ko heaven na me tuma ni hwa ha nipa bebre tete ha mo de mo nsa sunsun mu anu asua na musio adan de na asie o se hwe nya asem ketua o ye ne awuhu ya ha ye de nsa sunsun ya no na yesu onyina no de tie ne se ye kantam din se wa asase so bra ne ye wo so se o akina nko a ye besesa ye de akina nko a ye besesa akina nko a ye besesa akina na anto yen ti ye ba beduru ano ahye yen enu ye ho senka enka kire duru ya na nkam sesa ya nka nye ne menne bra mebre e wa asase so obusa ne nyonko the same thing no say ene obofo se mienko ebre na so no ne bofu ibai won muduru having gate wa na nyankopon se dabi wo watumi akobo nsam gemu akobusa asase mu we dia me san de wo kwa asase so ena pan oto ni beheri ni paduam krache na ba asase so na nasemu a okobisai ewo bunsam gem eno san de abasase so anu ya wonya aye no eno ka kire nipa se wodi hye wutrim se meye no ochena onua so obetumi aye ne ochena is not granted bibia tumi si nne enti se ne ena wowa ochena unnim die besie saade we katene across fatoto to baabia enene wo ochena enye wodia woni e wobu nsem gem we senko ka se yatumefo masesa nne nko wamfa nko hyekina ebia nko wanko wakonnu ne hode ne nsasum na no awrehoa na wodie sa wate ase enti meye na maye eni manya anye enenam de wahya ase sa obeye no onua yere ho ye sikaba maya madwe kura se mebie adwuma we na yene ne ye se we die skai wo ho ye ade ye ntototo na odi akina udi ska no ko ya akronfo akoje enijie na be wura wu mu enti ko test enijie hwe me kokro ben me hwenam manya mayi bewe wahu se ho de uti wani sika nasa ahye wo ye ho hwe nye ye wahu se ne tie enti onua da se ne se wo de hye wutrim se meya si wo fa won se si wo bo na ka kire wo ho se meye mentu nhye kina na utu hye kina wanhwe ya krachi otumi nya akwanya kobusa asem wo bonsam gem na no yi a ye de ma no sa no yi ni bi na ebia onso de bema ena wie Krobea masemu anie eya ko ame na ya wura bonsam gem aba muni adwuma oni abosama ko din komo aba ma enche atiefo nyina mama jibra mutie nyina okay na me yere na maye ni nua ne manya anye abebe na jeshi na money na etutu mse tubi na yanko wo se o jana o wachire na obo na ne pe more time mfana fa ho na dia beba afra ahye no good me ye na maye ni nua ne manya anye wo bibia ye ne ya sure he otika mo ani je muro so sika na ba o de dollars na bra mi o se ahye mo fie na akrofo kutwia no ya je ba gida free ni sem wahu na ni je na buro so ma na kan ni nya de akira manfo na nipa na mo twa ne ho ahia de unnim mo na mo te ho no wo bibia ye ne ya de wowo na de wowo de oni bibia ye biemu ene ya enkwa wo mu na wo bibia ye ne ya se don hwi kwa etie de ye ne ya de wo ye nim ye mfiri a ko se no me san bebo no ye nim de besi nti ye wo bibia ye nya ne ya me da se eburu arafo eja kwa me ena matede nka no ena wiei se wo ba ye YouTube ne so a me hu se Prince Holiness waba ahoma ne so osena na ya Krobea Asante awiema ha onu abedwafo ye chiachia mo
Queen Rocklin mehu se won so aba wo kire sakrama o Dabi me nsoma ba bedru Mustafa Said ene o se brame abusuakuru wafo Nana Krobea wiai ye ne mu ahia ha ye nyina ye ka bom ni aba besom Margarito GH ene o se akra Krobea moro market fo ye nsu ne enie awiai nana ye ne mu asa ahia na nedei eye som ene nyina nso ba besom awiai nana boadu ene ono nso abewuram no kire se good morning Otec abusua ene se oba United States of America yensu yetwa ho ahia na ye mamu happy weekend wate nana yankopon wode mbekọ na obesan de mo aba ama ye nimu nyina nso asan ba bihia wo afidie iso nana ba afrifa ene o se akra ya Krobea Asante asuofi asaman new sat na menso me wo na akra yenso ya ye yirede se ye ba besua de ye ba be kire ye ho ade ye sire yankopon hira ede ma one wabedwafuo nyina nso amankwa bo Steve ene o se akra Krobea they say die akakakra bi na bronya no aduro ye mompa ye nsre Awurade Nyankopon na ho bampo say 2026 no ode ye ebewuram ene bis 1111 ene o se akra ya Krobea Asante ene mi United Kingdom mu na yenso ye monitor wa ha ye hwew ena ye tio Frimpon Samuel ene o se na Krobea ASEMBEBADABI o ene wiai no kore ene sese ye ka yen kan kire ya manyofo ne nso nana ya do dwumadi a wudie El Shaddai fashion wo manso chenkenase na ono nso to sankra wedi afri ho na ode aba okay awiai adofo ye wo enkobobo na me wo Awuraba bi wo manim ha manim a wo wei eye asem waranko ensem wo ho nanso Awurade Nyankopon enam nipa so ene boa nipa ababa akwa aba bacho heja ho te sei bacho ya mianu odi de sei awura bacho mi de akua de me din de bacho infanti din tim de kograwa ba mamlo fudin de frisia eji ti mitumi fra wakua frisia bacho wa infantini bacho papa na infantini me mama Asantini fa ko kale adanse akokire bacho ho na mu free bacho na free he ne ba ha ne bacho mi finance praso adanse praso kurumpa na ate me bacho anya akrampo fukuru ana akrampo fukuru adanse praso sa dance praso se wa asen ene ye wo mo se wo nam no o bo bridge ehie no we ya dance praso okay duma be na ye wo dance praso ho me ba cha okru ho no de me ye fom djuma san ton ade o ye fom djuma udua de ba cha me ye ebro ni manchine bode na ton boboa mpaboa enso wo praso ho a okay akua frisia awiai ede asem ene de waba menemetifo de mabedwafo anim hye wasem nase na yenti de waba ba cha de ede me ba han na ne se adanse praso ye yasemre man ho efe no na asen wosan ye jasen ni na adanse praso kuro no me na chichi kuro no otwa asa ba chichi kuro no jasase de yo bipa ti mama mo che masase so aminu akoko di akwantu nti mantumi anu akoko no di na me kuro Asante we kwan abodom ti mo ho ana menya ankra wo fon so se na ya hene no efe na pemisan efremi ti ma tutu me na se me koi na me fa pani bi free ho ka me ko jama himfie ho ya efe ajadu ti ekodu wono na ajadu ni ka che na se na kra ni wamba no se mpache for some na mpache me akua no se una wo amene anti afiadem na so na mpache no se mate se cancer wo dan no achi no asase ne wodi a omudi achew na wo maame twitwaton ti me pese wo si wo maame ko to kwan na meta wa chije asase ne mawo na me ka che na nan se me da na se me maame na de che me se ono no wa kire na se wotwa bi aton a me tumi ne ntwemanso kakra ka mefa mande eti nanane ti Asem mame
nti edu se me tu free me krum ba na se pra ti me bo na chi no mo hina mane no ma me de ne kwa no de biase police station no mo che no na mo busa ne se hwan na de ma no no se na danfo na eto ina o so ni de so ti police pani ya se on fa na danfo no emra ewo ni wa de biase ho police station no fa sa se no to no so people semla ti papa ne ba ye no ya nani o pagya ne sa se ne de yen ko no ko kire ba bia ma me de ma no ti akwa no che se ba bia bla na ye aduan fo ni na de ono okopent ko so be kan kure me ma me ka se ne ba ke to bi be kwai ya efe na kua ne de nti ho de won ton na mum de to so akere na o de ma no ti ofa me hwe mu no che se papa no kra de ma me de ma no o wi ai fi se de ma me ton ye proto na ya o ton ya eno na dan se o ton 7 million e ka ba ko papa chan na papa ne che se de ma me de ma no che no o de ma 20 million ana m kan se oboa e mi de ni bia ti me pen ti me de 20 million ko ma police pani no na o mo de ma huro no se onye ma papa no so onje ti o mo ja asase ne ma me ti me twa so me ba na asem ma no hu me ni me kunu e wo soro asamre man a wo adanse praso papa na asem ana o gina no o dan kem ti o gina no frɛ se yemra ti me de ma nko me gina nkyɛn ana me kuru no ka che me kunu se mate se wo yere ade 20 million ko police station se papa no enje na o yere mo ntwesika no na papa na asase no wawia ti se o yere ko ntwesika na yere no ho te se je wayeye na asase papa na wia ti na ba ye ma na nya dwuma wo so ti ma amua no ana me so asase ka se na me twon ma so no na me niska nti ma kwabo foforo eti ma me dane sa papa ne de ne ma telafo bi wo ho ana ho ma me 70 million me de kan sa ka se no wasam aje ka se no o police station eti wono aseme ma ne ka sa no ana me dane ma telefone afi o san be ka che me say asase na me de ma telefone ajiska no obi ato eye aseme ma ya obi ato pacha obi ato o to firi ho aho ti me busa sa o to firi ho ho se papa na nka me trace camera na o ka say ma me ntwa ma no wato eti me ma mua no eti o police for ne ka asem ya wi na me kwafom afa efom ko no me kwa eye tretin me kwafom bia nipa ba me so ebi wa mema me ansa nan me hu manam ne kuni adwane ti de last day na ya sojafo o mo hye soja uniform ti o mo hu ye no o mo ka ko do kansida no o mo hwe fon so na mo ko hye dan na sinwle mu na me ka che me kru se mo nko adan to ke na se fa kira mo bontu eye wudifo o enya soja papa ti wano na me hyem ne mesi wona me dwane me se asase ne de eye mi ame nana ne ma mo na de ache me eye ni ayasase se me nya obi de na mawia na mo meso me nya obi abone me kita nkwala nson me na ka wanwotwe eti bi o mo tete mo asase ne ho eti de obaba me ho pa me de me dinse e kantam bodua ho se de obaba me ho pa udi ni so obaje ho pa se obekumi ni so no hwem na me nifa hona ne woni ma wo mo ti ho no o mu dwane o bodua wa asase ne so no ene mrante no e hye soja atade no dwane o mo ye dodo se o mo ye mienu na tete wo mu ka kire tenten se afade wo de wusuro wo de wusuro tenten na nkasa na o mo fa kwa so ko fi eti o mo kwa na me de akire msa akọ payo ti o mo de mekọ na dumpa san hene ho se mabodua ti mo fra me ko ye na nan busa am se why na de ko ho jase hene ya o assemblyman ya atobo se dua no wo bo na jase hene ni ho mpacha assemblyman no wo ho wo bo dua no wo ho mpacha no ni obi na video mi no de ema no mo de koma na nano okay to aso eti na nan busa am se wo na wabodua mi mpacha mambo no se edi enti na ubodua na dua na oboye no mo twa water phones na edwato internet na mkacha na se internet phone hu a o mbom se obi na ha me enti na ma me bodua no sama me kan so mbeti ase ana na se ne opese me bodua no me kire mu si bia me si bodua na nipa ni fo no eti mu yi eti mi cheche mu si bia me si bodua no se ne me mpa ni fo mu sinana me tia me fo sinana edua bo no enti me nye obi ahwe me dia to nchen asase no wasam na mene no ene na busia fo beka eti wonfa na busia fo na ne ka asase no wasam na asase tukuro na se oton miensa won hene de baako no ka chana sana na mpacha oda roma minim ni nyina na mu asase ne kwa de eye na napem san wafa asase nyina eti de aka no ye ketewa bi na e wo misem ene o se na napem se fa bochiri ba
oni ne betra so naka eti ho na asem ma ya we gya sin ni ebe ka kire nana ne say nana edua no hye no no nane ana omusan sa adachi no hye no nane no say ma bokro mo panifo nyina adua na masa bo ahemfie panifo so dua ana ohene say ne na wo twese na meso mfa ne panifo mla enti wo mo ba wo so fa panifo na obo mu dua no wo so ya sen fa mo bra. The bike dealer you trust, trusts Velotric. I'm Steve, and I'm a Showcase Velotric dealer. I have tested many brands of e-bikes, repaired thousands of e-bikes, and Velotric is the best ride I've had yet. And if it wasn't, I would have probably let them know by now. And their quality has never changed since the day one that we saw. Actually, their paint jobs are just getting more amazing. Velotric definitely acts on customer feedback. So how do I define myself? So first of all, I'm a father of 4, I'm an engineer at heart, and I'm also a Showcase dealer for Velotric. Jatade no kanisa o ma no mo sheso jatade no chese o mo wahemfia ha ansa na ma premier da ne dua no ana ohene say enel sa na tie dia o mo mba me so me say o mo ya hoho dia o mo ye nipa eti mimi bo mo dua no mimi pese o mu na mo sa na say me pa wo chew e ka mo so ba so me komunika mo so nkomu nkome eti wana papa pani ba kwa kase me mu ade enti o mo ma police fon cheme to mo fred mpa se police fon to mo fred o mo na mimi busa ahemfo ne say me pa mo chew ja sin ni a we asem ni man o be ka asem abom panifo dua eya hemfiefo ni krom panifo na ka se onfa omomla ti me busa asem panifo no eni ono an ma me ne ofa ne na fofo mti ana ati ahemfo no ko hwe wo mo enso man ka ho hwe eti ho na anche na police for ne bai to mba na mo se mi na mi gina ho mo fa me nko ti police ni kitwa na yeso de run to gum sam se me mpene so the run to no to me sa me ne ba ko se me ko dam fie du kra na me ba me ne ba ko radio so me yi umodi ana police ni sia de ni busam se adan ana me chirim se e asase ho ana da me ko fo matrete nko ana nipa ba so bekume ti soja fo mienu a mo se soja uniform ba me so na ma me kese enti me bodua ana mo se me na mo se mo meche me ana police ni se nana yesra mo ye ndi eduabasem se obi trete no na obodua na mo so na dia ye tumi fa ne kotum ya police fo ye ndi eduabasem se de ni kotum a no de ko radio so ye be wora tade eti dia basam ya mo nanam wasam ti mu am fo so no wada ne dia ye tumi fa ne tum ana mo jami to mo jami ja sin se twa atoro wo aseme ma no e wo police station se o mo fa me tum na me ma trete ne se mekunu eti na nana se o mo fa me tum eti o mo sa afre nana ne chiame no e mo tu kai fa mfio bai ono mo se nana ye mpese ne ma me tum na ja sin ni aseme ma se ma me trete so bekunu na mo se nana se fa ne tum no se wo Dabi enti sa e ye duabo no boy no na se o man nane no so o man nane ena na se mo fa ne tum ono se ne e ja no ye tu fa ne tum to mu jami na police pani na wo do pass ne ka che me se asam no de entwa yi eti se me hwe na se miniscam no kokoto a me fa nko reduce so na enye o mo de ye me no enye na me da na se eti me ko efie no ni 3 days sam ena se me man we ja sin ni me ba de praga ya adwuma assembly man ya wo adanse praso me pa chan o sa e ja sin ni oje me ba praga si ho se me ba ne de praga na kwa America na de o ye police ni me ba cho Dabi eti me ba ne be ka kire se ja sin ni age ne praga si police ayi ahemfie ho amo age ni kin egu ni botom atumoto ko se on fa praga na ma de kwa America eti e ko ho na e ko pancho se on fa kin ni makola no na praga no ni wura ni ho o wotakwa ana oyi kin ni chem se kin ni enso wa fa mame ana me yesa mi so kin no o si free motor so o hwe masum assembly man no o hwe masum wo twa masigu o obobo mi a tietia ma me hwenu no mojo tete matade nyina tobo akua wo ye wadwen se wo hwim safuano pragia ne safuano every assembly man nsem ena o ye dey ana o hwe masum assembly man hwe wasum ti o hwe masum no ana o twa masigu ho enipa nyina ni hwana na wo ho edom bebre wo ho nti boy bi kura hwan na wonim no na wo ho bie ono ane bra kwa akra be bo no sotro se kua na wo ye ni sei assembly man na bra e be bo hwan sotro assembly man sotro se kua na wo ye ni sei he eti wa ba sa na boy bi o janche ni moto ye adwuma so se nana de se wonku obedwum nana na abu obi ma me sa ofo na atofo mu wo sa ko hwi moto driver no so asum eti me da sam no e ko de biase police station ana ono aso ko ye case na me so me ko ye eti ho no a police for no na me so me kanti omo ya kona bra sa anti ye twa kwan sa na no otifie o ma
police station obi assemblyman me pa chan eti e ba sa so ye adanse praso assemblyman me pa chan adanse praso assemblyman enipa ne to aba ma no wo ka ho bi o e na mo to aba eyi assemblyman me pa chan to aso enti no onko police station o ma ho enti e no atu na dwum no otifie enti me ka che police phone say me twa kwan ya ambre de bia me me kunu me man me ka wan ye nipa nan lolo fa ye kwan ya ba nye easy na assemblyman na yi nani na omo so omo nka ho hwe no na si ane me so me ma police station obi tobo ma me musa wasem bi ansa no ato bra no obo no na wo magina ho na me ma me magina no wo de me ma ne de omo ye ne say we na 19 no mo tobo e ya asem na me busa wo me nka se kirem me se e bra asamre man ya wosan ye jase hini obo no na wo ma ma dodo sa na na gina ho e pa cho mienu ka me kunu miensa na ukuru so gina ho bacha na omo pata na omo gbesene mpene se we na mo bia fa ne sanka no ho boys no so mo prince memba no ne me kunu mo bia fa ne sanka na boys ni so hu se obo bacha okay enti uko police station ano o man na aka se wo mabio me bacha na me ka cha police phone se me mabio fi se nipa no me twa kwan ya bre lord fe no so o ma eti me so me mabio ona mo se na kira me mra no me frɛ no eti adachi e kwa na mo frɛ no o baa no na police pani no eye se asam na mo pese kokoto na danse na memi nyane nti ono so na nane ni danse eti kokoto a danse na mo hia adam so bi de danse e ka menya bebre no mo so mo suro so mo bedi ama me no obeku omo ti omo so mo ni danse ana police man say ono kwa no sa na che dia obeka eti omo aka asam no wo office ho ana omo ma me woni say me huna ma me nkaka no ma me nye no ma me mo na kutia ana me se mate na mo ono so hu me no ye bibia me hye danse na me fa ne mra ana me se mate na omo so ka chen say me so me hia no na se me so me ya na asem ye ne bibia ono asem me ma so hye danse na ono so fa me mra police station ana ono so wate ana omo ka asem ti me ka me boy hospital ka nyina no omo anja ma me ti no abo kwa anti matale ti ye me bisa police ni say ye nan o si me twa so wasam ya bo kwa me ba chan to aso me twa so ana me ti me baby eti ba na o hwe ya wada etwa mu me wo fia ana committee for me enan ba say me body a medua no oda na chi no me ntutu ana me so body ani de me ntutu fi say body de ye mfra wase a obi adua wada chi krom oso obi adua body e wo ni fichiri na me de me say say de me ntu say me dua chi me ntu ana mo si me ntu eti me so committee ni pani na o mu nsa sam edi ne kwachi o say hwe ya my civil unica what do body on fee nyina atra ba onu ana ofa pa mensa an fee we ya chi yi abedua body o papa no so fee nyina ama mo pom pra obium na na ti na me dey kakresi ya musi mintu na afu a me ana me do ti mintu ana mo se na ansane du na se mintu body na mo ba betutu etimi na me ka che mo se na ansane du na se mintu na mo ba betutu a na mo ni se di body dia mo mo betutu me dey mintu na me fa me pan ti me bu mi se ogugalam na me fa me boto fa me sika kan wo digu me pan mo swai fi se me baba akokọ ss wo asinfo su ensuta o mo fra me sakra na twahwe da hospital etinam ka me kotu banchi sika ni me ho na ma beton na me da kohwe me ba no ti me du station na hu sase me ma na ti moto so ma kan na hwe na me twam iti ye tra no na ye du kwam na me kuso de komatifo be ye kwa ama wi agbade a chefo me nya akọ na me fra me fa na won peske ma me ana science ye kofi ati mi kuru fa matters aso down ana me fa me stebi otopan no fa ne sopia ne dachi seat mo ana me hu sa se me ma etu ni moto afa school mu kwan no na me se okofi ti mi du seat ba ku mu aidachi eye mi am papa ku mu si dachi e twabla gogo na me hu sa se me ma ni moto etwa me abegina mani ma parking moto na siwo na wo ba me so na asem obi na no ka se wo na me so a me kwala ase o mo meka nche so tutu bode na wo si wuntutu no ma amua no wo system ka che wo se wo bie wa no kasa du mabu tu the one wo hwe masum to hwe masum na wo sumi tanta no benyama na wo ni na form sika ne moto nyina na mi hwe na form yirim tobo me pacha akua ofa enkomo ayedie ugina nyankopon ne anim ahonhom a etie yen doso woni ewani a etie yen doso enti me mafidie yi so no yentwa ntro mesrewo afa me ntwa tro wakwa hu se assembly man ya police fo ama ne warning na won so yama warning so obi ahu ne nyonko a ontwam so obi beye obi bi a sidanse na fa ne bra ne emeche no wodi ni moto atwa wo wa nka hwe
Akuya bisa obi o wanka hwe na assemblyman ye dey na obo masom o se me waka chem se me kasa du a obabo me du eti obo masom na osum me nyama na yesom ne gu fom na ofa me pan to the pan na bobo me ni so the pan na bom papa pan ni na mama ti bi kuru kwa no osu sa wo fa ho hia me eti bi kudu pipe bi o hu se wo te se me kasa na mayaw dan na makaw na mayaw sa me nkaw na abu mi ye na me ku hu sa anti me ye na abu ne sa no ana me kudi em ka ba so to ba na no wo so mo no ni oda na ni komi ku so ni me kudi bom nya asam ketwa titi mi ku atade nyina asamre man ni ukuru sa de abo ani wo titi mi ku atade nyina anti ne me kuru sa koto na num o ka no asamre man ka wuku me pacha o ka ne sa ana o sa fast ka no so de betwa me kunti wo fast ka na me kudi poja ne sa me kuru sa eti mi so be fast ka no na wo num sa me betwa anti man bidiem ka ba fa ne kumusin ana obeso mu no je se kan no ana man ne ska me sa me ni ko machi so me sa me ko machi se kuya jai ni na na boy de bo me ni sum ka japan se na de no wa so me sa me ni ko machi na boy e bo me nya ba man bo me se wo yire no ti wa na ba ne aseme man ne fa bo ba ana odi bo mani e che pa ya mani mu na mo jansa na papa no e ja me mu he tobo papa kumsi ne be kire won se gu wachi no sabre ni nyina na sambre man ya wosan ye jaze hini no wo hwe wasum enti wo hwe wasum no no fa abo free form nyame ani mu na ogina yo fa me tractor e no de bo ne ye den de bo mani achi che pa ya mo ja bai na man ni ja me mu na mo ja se so ni mu na won kunu na wa so ni mu modi ade abo na wie na pa ya adeti no ja ni mu so ni mu na won kunu so fo awo na da form a wo kita bible ada na wo yesa kumisi no en kan san so fo eti man kasa eti ofa mo pata e no na manim emoja ni tu sanche manim na moja kata manim ni matale mu na e na me sa me tente e fa me sika ba ko ne me gara me di bu nsuo ti me fa me boto ni me kusika no e na kumisi ni fa sika ne boto no se wa fa sika ne mame na bufuo wo mu to de sika ne mame a e bia no obi de twa obi ana se bia no sa hia hen eti wo de koto ni fie anumre ye bodwo a ye magi e na me se mate ti me de me nyama ne ko gu fie na me fo kai de me fo mtale ne manim moja no ko police station what they call here police station why be okay it me do na say me man adinka tumoto akoye case ti me do na the police for na kasa ne sa na te dia o mo buku asem na ye ne court na ye prison it me na dom bebre su go amuri case about ti me do no e na police pani no hu say manim moja no say what asem man ade an kwasa asem na wadi no na wo abegina kan asem de hwe de odi ayo bi ma manim hwe nanim moja e na dom agwo ina say eh we pra ne pa eti wona mo mgoni bi say we kan wabon 2 times here papa form miensa say ye kwa de kesi ba ni na be hia wa ha mienu ai no aseme man so bo no tinantale eti da mo hwe na monka na nya fese obi maame be ma be hwe ne sa eti maame mi ni abaya tobo o so wo mamema me pacha o mamema me meti hai ye fra be maame abra mi nta na me kroma samre man wakopai be maame ani achi enti na mi busa ododo se o mamema afa pacha o mamema ye dodo se me mama mo ye num na mpanifo mo emiensa na nketwa mienu na ma mienu empanimfo na didi mfie sensen mpanipa na om de wafa no nya 24 years onsa asemre man ya ye kan wo hwe na obenya be sei asemre man mfa se obenya be 28 and ase 29 young boy me pacha usa ase eto de ne kura wo betumi awo no me pacha enti ye sure so wo mamema afa me wo mamema na yenti amenka so wo kunukunu adane atende ho kwada na betena se we de enye se mani na san mesrew menka se bia me bu animtia nya animtia kire se wo ye mema type te se me ye sa no ye ya atende ho ye me type ni agya kwa me wo ye ya atende ho ye type ba ko san ni jataba ye ya atende ho oba de echi ame de onya atende bo ne o busi oh, your friend Bontikila. Emranti ana wo mu bosi no your friend Bontikila. Wo hoba de de onu ye Bontikila. Kwabrane. Wo did say. Pacho your friend Azekapia. Kasegu bibi ni mu. Azekapia ni udin. Azek maninsa. Fie din di kusi. Kusi maninsa wo mfie be say. Pacho me 45 years. Ben ho 45 years. Enti wo wanyini sine assembly man no. Dana wo kwoto so se wo bo yere no. Mema ayira to aso. Dana wo kwoto so wo bo yere no. Oni no di ko bom. Me kwa na msa ene nana wo sa bo me yiri biem.
Into otona ne ho say miana no sa peli so matade no akoko no hwimsum na say wo sole a me wo bo me yere na me ba ho no ma na me ba pata kura na wo bo me aka ho on say me ba makaseti yawo na wo bo me yere na me pata na wo bo me aka ho wo kan wa 2 times ni ahemfie na mo sa na ahwehwe me sotro me busa say na de my ode ya so unim de otimi ye so munim odi otimi ye okuro no so enti omunya no nkumi kura otimi bom me hwehwe am se kura na opese otimi mene otimi otimi din sa sima se me mene mu se no omia se munya na me nkunu nto enti se wo ka se wo ko boni bia ho boys na mu didi na chi no no mo yese we na heja na se wo kura mo nche kura babo enti ama wanya post enti obi an our boys ye didi na chi boys ya se flood boys na mo ya cloud no mu dinachi oyenana ubona ya babo adane se ya obo meira eno meka so wahwe masum dia me na eku no boy bi firi nchen ya felefo no oba ha nkasada yehu se da me pa cho jai afi na bla kura no bo afukura ma me bo no bi no o apim me koko enti akire no sa fa boba men kam jam ho kura nko be se me nim kura che oba no o fa boba no ato se ka kura o mo je firi nsam no o je firi oba nsam se o betwitwa no o de ko to twam nam twim ho se ena bia ho sa do mon ka cha ni ye ma me mesre mo me pese na me de mesasi yaje o to na ma de yaje ma han mu nyina che se o de ba kokora bom kokko amete han mu se na me kokko na me ya etiefo me pese mo hwe be mai call into the rescue of Neyere ena sekan a na Neyere ede kwafuom according to omo efri gu ye no asamre man ne fai enti wodi twa papai ena ode ne nsa no ba bia eye metro side no the metro part of ne nsa no ena ode ho no ekogye enti zesi asa wo hwe ho no mo na eba na bati so ho na mark no eda ho tenten ya se wo hwe pa sanka saade wei ekomu a enka papa no kebe pra ne pa kebe pra no mark ne da ho no. To those of you on the YouTube and on the Facebook mo amu TV ne so no asem no enie okay eye mo fa nkoda nim na yensan enti se kan no ode ye wo ho sa ode jamo ho ade wo ye wadwen sanka wo ye dei enka man doja so no yes na o yes no jan ne yina ni firi oba no so se mimum no ne mbeslogo enti an kra o tambo ba no ato no ma doji no o to de obetu bia ma doji enti eya na meso me kono so se me so me force so me ne beko enti eya na manfo pi ba ho se kusijai na mususu ye mu ana ye de jai enti mi wie no mesesa no ma na atu agu fom ni nyina na papa kumisin ba se minyai na seka no won fa nkoto na yeko efie na ya boto ye ma ya baba ji seka no enti Dad just bought the new Go-V permanent outdoor lights, and whoever gets home first controls them. Wait, who got there first? And it's Grandma for the win! Monday is Mom's Winter Wonderland. Tuesday, football night. Wednesday, I'm pretty in pink. Go-V permanent outdoor lights, ready for every occasion. Join the fun. Buy Go-V permanent outdoor lights today. Now money bre asame man so njo mo ma metena se na mo video mani mu enti wo wanimu no eho na ada ne poye esi omoma so yi acha eho ne SY na ha no so pai ha ne pai eho no botokuru tinese fo ne pamom bele he tubo enti ehe fa hospital ne de ko Asem hospital no mo pamye na mo sama me ko fusu ene sama ko fusu enti de atua hoyi ye pamo ho ye yi ahoma ni mpo asamre ma ne bo no de bo ho no okay ene wo ma ye dey enti de ko police station na mo video mi na hono ohun se a police for no ani abre no e wono so na fi Fred mpa se hene no hene no so ne police pani ni kasa no de phone no ma police pani kasa se we nyo hene asem wa pra obi ma mi sei me ne hene kasa de na me tisa na na ne kasa o pancho ne onye phone no ne kasa enti oje hene na police pani kasa na na se ya video ma me nanim dia ye de be san wona na wodum pass na hwe se jasin ne ko bedwom a
de bi ode obi maame anim en na somai dondo we pra ne pa anim na mo janchi atwa e de besa nim na okate fon ana mo ma inform say ye fa nko hospital na ye famra say ya asem no ye de akoko ati da mpa cho first one na me de ko na mo ye asam to kan mo kan no office wono me hwe we na sibi omo sisa ye ne nana okọ ho mo ye nana omo nya hwe omo fa ne ntum omo nya hwe na mti dabi eti me gina police station o sun ka te police ni say me de asam ne ko kumasi o ana police ni say me na me de masem ba bia mpa bia metumi de akọ ana me de ba ti bi bo me nana be mama ne wakoka no si dabi fa ko Otec enkwantena ti me nana be man kra o fie wa me obi de mesra me ni obi ani competition ana me mama me de ba eti wonu ankasa se mama na akwan wode me fa so nyina me masase no wabeto me ame wo fa ba ko bia wa fimre dada sase wo me de ne to aso wo ye ho asieye a mo sie nipa kra wo asase no no wato no na se ankafo na me wo fa ne ye ti ye sie nipa wankafo na se nyina ha kasie no ene ono wato so de ba ni project eti me de ne to aso eti wonu ne de ne tia anti wo pa me de na kan de no de ni project eti me makwan eti wo se wo de fa so na oyi mi fi wo de na chese onya kwan afa masase no enti die enti no aba ha enti me pa cha me ba ha se mo ami anya sa obekumi fi se obumi bia wo se obekume obumi bia wo se obekume ti ye kodo mpo ase ba ye no kra no wo sa fra me am na ba ata 80 e wo kumasia oni language for nenam se atei wo sister asase abapa wudi ja wo no wo sister twa bia mo bi ato eti bra na ye nkote ankafo mu na ode matelafo ti omo janwa na mo ba begusu nti omo koso a na me no mienu nya bo mutuo eti mi nua na ma na de phone no ogina phone no so no asem ma no e de phone no ko ma telephone se obi gina phone so se me famle mo ne mo kasa ti telephone ji no no mbu asem ba che wan no se ye frɛ mata me wo kumase me na me papa ni na oche ba afo me sister na dia asase ma am eti asase na me sade ma am no e me papa dia a wo dia ma me ti se mo koso a na mo anya aso ko a meba ni asem ma akote akafo mebom mutuo ti me wa na telephone so mo yempanifo no mba se na aba nti omusuro ti omo baji omusika mo de ma me 70 million na mka chemo se ho no nya atadia eye me ame dia nti omo nka makoma nto mo yem na ata apa de ode ma mo ye wura na nsuo wom a edua mo wom no eno na me na nande ma ne ma no nti some papers e wo me wo fa ho na eno na ohene no so age ti ho de me ame dia se die mo na wo ti da me pa cha me pesa mo bo ame se wo so obekume me tubi nkwafuom mikrophone anu amakrusa ba me so oba paase enkum nwuram tese ame omam ne ombo hyegina be kache me ye ntosi fafuru mu nyina me ntosi akase ne nketo yesi nyina abrise ko me ntumi kwankwate me body me ntumi nkotwa tese obia ba me ho ofie a hwe ohun yo na obekun akra ne onye okongure mu a hwe ne ye na obia ntumi kana se enti dia me pese me hunu ne se wakoye case wo post station posifo no ama hospital form e wo ni wedu biase wo de akọ hospital ya pam sa akrata na ye de ma no wasan de return ya ko post station ho enpo de me pa cha fosu meba fosu doctor no ya kwa mo hwe mo je form no ena wo try obo ni na gu e yisu wasi oba parent o feli a emerge ti me ko post station ka cha mo say doctor no fama me no mo sitam bia odo man bia me famra okay test case ewa ha scandia wamoje ndia wamoje se ode police form eko hospital scandia wamoje kire se eba dance a doctor ni no ne ye freda me na ba bedi se ska no na ye di bi ho nkomo wa afidie so ema ye ni aye nua ene ya de nyina Dr. Sampene oso odo efunu kasa wote Ofrey Krobea fidie so there we Dr. Sampene wherever you are a very good afternoon to you. I salute you Dr. Yankupon Shao. Wo ye pato wo ye pato do kra de na to aso jis de ka ho pato odi ade metumi aka jis ne de mo amon fama de o ye pato wo freba fidie so be kire mu ma ye education kire se krata anase ankasa kura no emra no kire se bibi emse ne nu 1 cd kura se 2 cd kura ne nu nemom sa mra no ne sese enka yehwe eye nsakira ye wom and stand to be corrected o kire mu wo sa kwa ne so and now we are Dr. Sampene Pato. A very good afternoon to you doc. Wo enti eye test case se ye ya ye ka sei krata ni wo fusu good
Intikrata ni nko post teaching obi. Okay. Mate. Adofoni adehye. Enkoma aye bui. Eye adanse praso. Memete he me ye dance ni. Na ye ni adanse fo. Sebe. Yempe trasam. Ye ni adanse fo. Ye ni adin. Se wonka ye ni a yenkan. Na wo kan yende a ye be kan. Maame wo wani adin pa on. Aba mbacho me de ne se me mpa sisie. Ena me so no me kan kure tra e betwa pa de ne me kan kure ne atwamti. Mpacho anti omo ya mo se me mani adin. Sa na wote. Upedua bore. Eduabo de me nka me mbo bi poda. Na trate ne ba so. Na me hwe de kwa na ani enyan. Fi se me kwafo mo hwe da yi nipa. Ema ni sikwa honti me fam ne maso me kɔ na ma ye kɔ. Ti obedu afo mo na nipa no. Mo ahia. Ti bi dwane a me dwane kɔ yina na me kɛse. Ba kokra de mo beto me ka se me nane me se me nane. Dane me se me nane ma sabo ena puyam. Omo dan mo ni. Na ye hwan mo a. Me ba cha boys no omo ya hoho. Me nim omo. Unnim omo. Omo ba afuo ni mo omo se de an. Omo se me nkobium na me bodua. Omo se won nkobium. Ba cha ma mane omo me dwane. Ti dwane no mo se me dwane kra mo time so mo so me mo nkobium. Ti me bru nua sa na me di dwane. No mo se me nane na me se me nane. Ti ni nana me bodua no. Eti me boya ma na bro so na fe o makasa. Omo dan mo ni na mo ko. O bodua na ma ne bro so. Me bo se wa be kumi bia no. Wo kumi ana wo sunsuo no nane ma no wo ma me na obushafo. Wo nya sika no fiefo de be di. Kotra kwa taro dan wo mu. Ti omo dan mo ni ko. Hey. Ono abobro so, ono ahu se wa babro so no. Ene ma enkofo ni jai ni dwane ya omo ko ye. Edinio jai wo te ho be ma bo yire onso trawa ontumi nya hwe na ote odomo da nya sa se omo no boys na omo dinna chi no boys da na wo twi moto no tokro mu ho na okopai wo yire ni achi no na boys bi wo satan ma na me ni ho na uni wo wa mama na ntwawo nka me ka me tra ada na satan mo ankyere wo men se bo ho satan na me ho anti america oh my dear ho miawa no kan no pa do ho Oba oni bema no ono ne yabuni yachia nya de owo bema to de bia bema kire o mensem mini mpagini bi okuro yi mu wo ye political figure abanda de free so koi na ono na ne mrantie bi call ne nchen ona abo hwansem fo ne kwase asem bia nkofo we mu ye de ho excuse me ye de pese ye kɔ yi mu duka ye kire mu bibi kakra bi wa Ose aha nti me kwan ne enko sisisi a mo bebo mama ne yi se me mama kwan na mo kwa ye beka se honorable asumasi ene ma boys ne kwan mo koye de atie ne se ye koye wie na bebo amane a ne mpagire de adi mu kodwa atoa tie kan ye kan jase hini akoto ne nsa wa abonten wa pa wo yire ni achi menkyere wadwombone ena ya asem keke na meka de nke hono yesu ya pai na ni achi bi tinke ye ateka wa pai na menso ma pai eduru di ade na sese ekodwa ato ayakọ na watena ha ma na pai wo yira ni achi wode seke ya te wonsa ho prepare wonso bi asa ka wonsa kura ka ho to de bi otumi bow ho mu tete wata ade nyina na ote ho hwe nioma bi wo hono mo a udi nkan dan abodansem kakra di uwie na obaw nipa sumu a no ama nipa na hu se o san wa adwen wiase obia wa abodansem woni mu the fact is wo to me no enkyere se obi ntumi nan abodansem adi mfa nkyere wo memeti ha me wa abodansem woni mu obia wa abodansem woni mu so obi nan abodansem adi mfa nkyere wa menka se bia utumi ntie o dari bedru se dani dru hwa sa daru na obihu everybody has abodansem in him or her abadi achiame faye bewura amamre mu kakra ewa ha na yenhwe se jase hini tumi gina abonten to ne nsa na eno ye asembisa eye amamre in general not necessary ewura yasemi hunti obo
akra me da se yenche ye tiefu nyina ohene bia yenya bo ohene nko a oni ho kwan se okun ewa abonten efiri se ebra obeso afena mu na wasai se ohene mfa ho ne ohenko a wo ye se wo ye bonkum se wo ye nifa se wo ye jase yanko abonten efiri se emra ne bo ho ban se esan se wo nko abonten ti obi anso ntimi mo empo obi bo wa enipa kro no se ne etie bia obo ketu obo kese o obetwadwan enti wo emra ne bo ho kwan ban kwan sonko so ne saade enti no se obi mbe bo atwadwan dia menyi ni se obi abetimi de ne nsa aka ne saa enti no eni se wonso so obo obi a wonso so obo obi a wonso so wato emra no fi se wahene enko abonten enti wahene de onko abonten enti so wahene bia obeko abonten bia no wato emra enokra no mentimi nyina so se yebetimi atu na de so ba yebo ne kwa adu a yebetimi de abone kwa adu ni atu na de so yebetimi abanisa Vise si ye hwehwemu na nya bi a enya yiri bi na bi nipa ne be yiri wo na obi ani ho ena bi a wo ye se wo so be defend wo ho ana se bibi etesa na emumu pa na wa heda ekototo nsa se me ko bu obi pupo ne ade a eno de emra no ma okwan oba akura be ma wo hene wonsi oba akura power abondin o wo suma me ye ko frɛ ne brɛ o ana se wo be ma obi akoka ana ye frɛ ne brɛ wa na nedi nkomo na ohene ko tete ho se woni oba gina bonten se ne pa no kra no amamre ne nyintum okay enti ene ba bi a wutie ye mfiri bia no sebe ohene nto ne nsa bonten o kurom ho ba bi a wo bia wo hene ko asa ahene wo yo ohene tupak fo ne ko abonten awrai ede ne nuoma edi adanse kire se Assembly my yanka asem we de assembly my de enka asem ba onu na twitwaje obi Dabi asem we de asem ye me werem dodo okay ye beti assembly man nso side of the story de enioma no ode aba ma menhwe ne nioma ode ba ye no ma menhwe enu anie de ode ba ye anie Kofabra pine ni nyina wode aba monfa pine ne mra wode pine na fi adanse praso abakuma se monfa pine ne mra sesi amfa mame monfa nkyere matiefuo nhwe bi atade yeyi ya atade be awura muntwa atade de mfa ntoso mame aha we ye wafuo matade be ma ne de no da be na wo atade ni yese no ya wade de na mekopatan no da na opai na ni echi no sa da ne die ni emoja na akekam no se ne sakai o nsa na ka na wo ha na etwa ye na moja won nyina ene susoso musa no we ya assembly by sa no okay enti oba de atade na ye da kyerɛkyerɛ o ye nyina na o ma commentary wom atade no na chi nanim ne bo so no ni nyina atete ya sunsan pa okay asem ketwa tumi se na nyamre na ntokwa ni mo hye okay na omo chese we ya assembly man sa no okay sa no omo ka yakwa bi bo nyom no se we ya Awurade nsa no yeah assembly man sa no okay connect one ne ma me na oba no so nse ema ne de so nti Awura we sa dada tade ye na na hye wa na de kwafuom e pa cho Dabi we ni ye oje me ba ne pragia na ye kwaji kin no na obo me tete mata first one den we nso ye pragia ne de na okay okay pragia ne de na nso nie okay also ye de jase hene be pa cha jase hene so we so ye jase nso nsa no okay afei the last one na ekuta mo no mo nsan fa no nso nkyere we so ye pan a wode kwafuo mu a ntokwa no kusi eno muntwa ntoso mfama me enti Awura wo de pan ifi adanse praso na adura acha ode ka de bom ya ma na no na apai ni twa me asana ode boba ne sa bom ti na me de bai odi nkan de pan we na bom na amoamo no ode pan we na huje ode bom sa na amoamo pan no din kan de bom ya ti na pan na no na etwa me mu maso Dabi atwa acha etwa me mu maso moja ba start boba ne bom na wo se pan na moamoa ene ode boba ne bo ho na ma ho ne fadia no ato ofadia no ato
ah bema na ebu obasa wo ye sure asem a wo fa chato nipa kura wo bebre okay o se wo ye wo hene beba cha o ja sehene sa ya assembly man okay mate mama mini me nkomo edikan mama mini me nkomo a edikan awiai adofo ni adehye assembly man ja sehene adanse praso ye be frɛw asem we ye awiai kai sabe ye bo panyini a opa anyini mama v enawia mama v virgin mechiao v mama mechiao ose na utira bobiw sa na asamre maite abobiw enti se asem si fia ye ka enka no ye kofra asamre mai na asem ma fie na emu asamre mai ankasa nso na ekwa akotwe asem aba fie dia ene sei na nanom anim hwe nanu ayaka muntie o police commander for Fraba Asante region ha Asante region police commander for Fraba else ono so kra de akoto wo yakanu namesake akoto bibi ana obi free baby ba oyo hene na wodi medin ene ba memu obi mfa medin emeye de ense so de ye se mimi hiawa memi afre wa mame sa na nanom sebe adwuma na no sa da ni post commander fofora wa ba na okochia santima awura no enie se mi hiawa mema ya frew amame sebe oye wo hene ya bo adwa e de amawo na se ya mpapa se bibi sei dia okay entina na ja se hene a wo ya assembly mai ye be sa ba so awia fake homeopathic clinic foaba mahu reverend doctor kankam buadu e wa ha na mahu Dr. Bismarck enso ewa ha empanyimfom yemu efri faith homeopathic clinic saaso yeye eya yaresabia onum nsu tiabo bio mama v ena de mi yusu term ne pa omu tiabo bio kire se adwen ne wo ho na onum te yade ase yese kwatre kwa oso obeba ontuma ya di nka tie ni din aponchi wakachiro sami wo jondit yaduro mane nso nkyerɛw faithful ba na wo kyerɛw yade ni mu a uhunu sɛ yade no ɔtease de wote yade na se nimi yade no netumi sa yade omo na din fidie free India mamu ton akrade abagana ha ne nronketenkete no adwuma a ɛyɔ nyansam ketwa empanyifo munyimutu ate maboduma muguso so po that's right yankopon hiramo ena wiai yasan ba mo akache faith gidie no monfa ntumu mayen that's nana asante Krobea mo ni adwuma pa o so no abadwafo mo bo na me pese o ti ase se adwuma odi obo ani papa piafo obo ani pa piafo nipa obo a omo no omo do so chen omo a omo bahama yeah oma obo oma unhu no omo doso yeah de ba haye mu kakra bi wow because sha dwuma die we dipa e solve one problem no e doso pa I'm telling you thank you you know mon koso na mo adwuma pa adwuma das that's right now Faith Homeopathic Clinic yen CEO Prophetess Dr. Elizabeth Asareboatma osi enfa enchasron koma no abadwafo ye je won so na ye mama waso o adwuma pa mo ye ho ye das asantemai edamose good na asantemai so tabochi sanso na Faith Homeopathic Clinic say de odi kan ye no ye ma yetimu enye ye de e wo de yetimi ye ho de bia ye tokoso sua de because the person ye conform to world standards wo ayarhwe enye yaresam no ye person be obi obeba bia de adansepa eko ntimi ka say ye panyi no one 4 other doctors omo come omo ye 5 omo to kwan omo outside the country wow ni nyina ye adesua eni mfidie a
conform to modern treatment standards. Wow. The person say de be shem kena na bronye obi o yare bia no otimi ba. Good. Enti no ye de nyoma pi ena eba. Say ye be introduce system bia oba nye hwe wi a ye be connect phone no ama ye system bi. Ama wan kasa dia monitor odidie ne wonyoma bebre. We fikra be prompt. Good. Na chese wayare hwemu no ekoso wadunum mu eniyoma a woyɛ a ɛbɛboa wo eniyoma a woyɛ a ɛmmoa wo based on yadeɛ na wode baeɛ no because nana ɛgidi sɛ yadeɛ bia wɔ akyiwadeɛ yadeɛ bia ɛwɔ akyiwadeɛ na wo nipa no wo so wɔ akyiwadeɛ nti time a woyare no ɛnsa nkɔfo wɔ akyiwadeɛ nka ho because wɔ akyiwadeɛ yadeɛ a o nam ho kra na hwe ne wo no ɛyɛ wɔ akyiwadeɛ dada akyiwadeɛ bia so mfa de pamba wo obi do obi akyiwadeɛ kana waha no sure enu ti no se o sign de wachiwade esa akobọ yade so a aje ya amoa nti Faith Homeopathic Clinic de oba ye jimre ye treat you as an individual and we ade ba ko ampese me boso pa headaches ti ade so uti eya o ya ye best so say empentem enkoto painkiller mami anu nkowura ba bi nkototo de ma bi empentem nkototo nuro nom se pain no nti there are two types of pains. In terms of headaches, tipaye you mahudo mienu pa. Scientists a group they can be tension headache. Tension headache and your headache free bibia. If you cry a bar, no monsieur ne dano abeko. Okay. In here so beko kono drubia. But say a cluster headache. I no just say ya dear potty be an answer condition be a woe mu. Ene dia ba nana eno so do pa wi ase painkillers nyina udi agoro e kokoro be sa ba e community bi na sa ba ena kai se painkiller na wo wi no e wo de ekoyi wo ni paduam o painkiller na wo wi na wo de ekoyi wo ni paduam enti wo wi a men kasa wa fa ho adi e wi ase mansa ko bom ko atwa ya pomode so e de desi ho a ye de bossa de hu kokon a ye fe no antimicrobial day World Antimicrobial Day. So now ye can say sa ya no ye moye timun to tonum. So wa bitu sa drona dapa we here no ye dema wa enye adwuma. Oh. This say ye increase doses. Ye increase doses so a enye ma obrebo, enye ma osa. If it's a painkiller be a wo fa no, no say a contain 30% help, 70% chemicals. 30% help, 70% chemicals. That's how 70% chemicals no a jenna as an iridium. Wow. To you be no de bia da. Chemicals are one or iridium no and yasem kito. Eh more. Na et na iridium channel so no e ko say obrebo no sa. What you say? And untina and hu hia say obebo otima to nranum. Hu say baby bibia tochema woni peduan ma bra Faith Homeopathic Clinic. Ade bi ho kra e wo sensuo na wonom na woda. Obesore neko. Okay. This is tension headaches. And ya dear poti bia na deba. To the bia drumedia yinya da je ho mani ade no. And you make a credit him bo for you na ni peduana so kwan ofo so aka cho say the whole year don't pay. I'm rest. What you say? Na the fellow cluster headaches ne de. E ba o de opa wi ase painkiller nyina. Udi agoro. E ko miritie bi na sa ba. E no de e chro search mato bi aba ni peduanim. Okay. Now so nam say uni hu nim de ti no. Unya wo so ti o ya bra Faith Homeopathic Clinic. Na yen hwehwe oti pa na de ne ko fa bae. Okay. Na yen chew na chiwade ne koye na ho nto. Good. Because obi o ho a make ka say o oti pa ye bi a recurrent e ko na aba e wo mu ane no akọ mu ane no aba. Eni nyina e ko na e ban e kire de ye ko so ni peduanim o. Na pain ya de a nyankopo nyansam no eno na waya ni bibi ti say alarm. Eme ni peduan de ka cho say bibi nkoye. To ti pain a em kan pa ni pain a utin wo tinim. Na ye ka pain a utin wo tinim so na unyuma de ba ko wo hu. Ni paduduo na etenya mental disorder no. Adwene mu haw no. And you should more say more than 3 million of them started as headache. So tenya tipa ya dia
na atoto nnura no ma o ha wo ho because unim de ekire wɔ nipadua nim because sebi adwene mu ha wo no dodo na de ɛhyɛ ase a yitipaye kwan so ne fa so danadi ntumu so ti yo ya nya de adidi agro ekototo painkiller bia enom ɛsɛ oba ne hwɛ ade kro sebi ne dambi ne pese ba kra na ye hu ni ntemti no ne yesi ano sa tam ne nko ba bia na akɔka nipadua no ama atimi enwoma tete afa so enu ti mesrew se uti o ya uti de mesrew o se ka empani bu baby se so nya twa wo ti ade aka ya homa ese tire ya de kese pa hu ya so kasi obi ti abobe a ade na kase ne nan abobe yes ti na abobe enya ne nan ana ne nsa na ne ni ti ho na minji room bibia control ni pedua teni kwa ni pedua no faso bia ni so sure enu ti so ti yo ya emfa ne se tipaye de dabi wakoma kora wo wakoma so wakoma yo ya unte ne wakoma ni bitna te no obeti na wonsa ti be ka se wonsa na yo ya no akonu maduro akoma no nya problem intimesro ene day utie ya baby awo bia Faith Homeopathic Clinic yesi pain eye kwan ba ko a odoma nkoma nyankopon ema wo hu se oni padua no chemato obi abem na se wonya hu a ema otirim nkoto aduro fa bra ya so ye ne yem fa fidie nhwehwe oni padua mu ne hu se pain we eye tension pain and I say a cluster eye pain na die poti bi na dia ba o se adekọ ne ko hwehwe ne solve and I say pain we die eye brebi keke na onum sio da obesori na ho atowa na ansa na wasometimi adwo because so ka pain na no tum na akoda na say ya de poti bi na de ba o makwan amasa ade na to akoso ayekese good na ehu pa fa number no na frame good kumase ahene makokoben 18 mu hwa Faith Homeopathic Clinic o be chef dim yes kan ni pedua ni nyina na why the screen so na wa wo hwe bi wo de oba wo pekra en kan ya de because de oba kan no afidie no ya be scan asa ehu esi sudua confirm de wo kan ye no se yes sanity ana se yen so na wo ba ye na wan kasa na scan wi ya ensema ebe ka kire no obohu so ya de anka wo de ba na ya ka kire no enu ti fa number no na phrase si a 0244 5838 0244 58 na shane so say over 3 billion people na wiase nyina omodam e sha se tipaye wow enu tutu ya emfa ni agro mo trimu nkototo aduro bi anom na wanhwe ya e bia edam na wososo so no wososo dam so nti bra ni ehu ni tem na yentu ase na ho ntop good Dr. Wismark fakaka ho atia na Krobea Asante e be da wasipa wa kunya ya odemaye yeah nti anu na reverend akani nyina no nse obi wo ho a won oba obetena doctor nim kra na ne refi ni yawe no obi obetena doctor nim na ne refi ni yawe no obeka bi kro beja bi sure okay for the ono so onya stroke the onya stroke ne de na ba no obe da kasa make us bia na no achia nso firi no wuwa ontimi nkasa se na no nchi akra na yefa ye wa acronym bi your friend fast once fast FAST no you know symptoms no stroke no symptoms no fast na ewum no F na chese face dropping bonse nipa no ho ananim watenka se nanim egigu etwetwe no ase bibi drop bibi tigu ubonso ase ne kon ho watenka se nintini no amutwetwe no na ewum no chese arm weakness ti ubonsa ne nsa no ayeboho ayehodwo ase kakra bi ase no honam ayebete opagya ne sakra na no agiagu opagya sakra cha seconds kra ma ne nsa na asa abekofom na etitiriti na no ne femfem no na am ne tingling sensation no esna ewum ne chese speech difficulty ontimi nkasa the kasa na is sluggish e fra bibi atasia or ye kasem and I say aphasia and no kasa nipa no ho a onte due to say brain cells na wu nipa no nso ntimi nkasa kasa e ble kasa ke ye kra ni atasa nso kra se no me kasa atasa we ni atasa atasia XIA and your aphasia nso okay ana teenage twa to ne time to act
eti nipa no sense cells na ewu no moja ni ntimi ndefu sane enko adwene ma adwene no en respond to nioma no say bia ne nsa ne nanti akura ni bibia na delay ne na obo so otwe ase so ohun satam no obetwe ba kwase na wadu anim ho enti abasa na nipa no obetena anim na refi ne nsem bebre na aba faith to me party clinic say the reverend kan no mie wa no nkasa no na machine no kura screen ni body ni nyina ehun yare no yare no so hu anye so hu ni kwawo o hwe organ kura na yare no se mo na eba mu no akoka no sa na machine ye ne dwumo eti se ano ye prophetess baby obi ade ncha so nkoma no machines o mo sa de aba no say the reverend kan ye se connect am phone enti ye friday bi no pharmacological treatment yare bebre wo ho na omo aduro se den amfa futu anka ho yare ne nko say the reverend kan nyoma bebre wachi wade amfa futu anka ho enko sure and mama bi buy was so nya the pressure no the pressure course no around 20 something years mama ne buy no 60 something years what that pressure do so sa aso be dey say okwa pressure do the man ye bibia so mama no odi nchene pa o penchene papa and your ma pressure no buy echi na mama ne ye and so buy a whole within some months no say an pressure no kra akosro kra pressure no akosro kra ye bia be 128 wow akosro kra and so no so no time na no other pressure do so akọ from kra ye bia be 130 on difference be some months and years and to buy the san your money nyina kan non from a political treatment near more adro no near the foot kan lifestyle changes cause you are able to my lifestyle modification and so here you the way nyina kan ho nti we ho na nyesa machine ko machine adro kakra foot kakra na ne nyina no bon se be kan bo a ya sa de detox no aka ho kire yen mo kire akwan yo ahinima kokoben 18 wa ti wo fa number no face si a ehia nyina ye adwuma Mondays to Saturdays ye you say ye adwuma obetuma abo awura ho no free ha ye say doctors ni bi so obehu ye Anaji police station wa Bogos ye old Asida clinic honum anase boga abronsa na chi wo pe okwa okofodie wo Landry Managers Road Poly Junction Accra for nyina be hu ye Sotium Antieku Junction wa anase Abuya Junction say the medical kan Kumasi Asantasa hinma kokoben etimunti de oyare ne amoso a faith ye nya nudwawo bra na be hwe no nya ye beso bi ade yare be wemu very amana mutie ye no so infections na adokromo no mo betena steam ane so mo me steam ade no cause bro nya be mo chechi nkokọ ne neoma mo mechi won so bi na mo kama mfanyi ade enye kama ti mo menses na mani ye no nyina abra awona wo pa abra but number no man na e betu dwenti MTN number ne 0244 58 0244 58 3859 and at go line also 0275 96 94 14 ya beda wasipa na ya da sempanyin for misha mo na djuma pa mo ye ami shako de ye ba e wo say ye ba ye nu ne ye fampie okay but ha me me de eh ho yakọ ye ba ye du ye abesram pia Monica me ba di o sha ha de odo okay akura bi na ode ne papa nam na wonhwe na ani abaya kama latogifo ni bi abaya no hwe ne form na Coca-Cola shape die ni bi se ne ye kire ye se obi wura adore sentimu a onya Coca-Cola shape no na akura no wagina prim no hwegei ne nante ne ade backside na no ho show ena ne papa bonnet ko hwe so die na ho hwe o die o se da se mizia o arafo o akoraro na se bo aoka okay muma mintwa me homra na yento aso apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na se kura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture anya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being ebusua pomudin ho hia me yie esne bibia Entimi manom pefia ha. She, we Hepa Plus husband.
Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also we Hepa Plus wife. Na abano. Hepa Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apem for abato mo manufo. Enu kwada we ni fie du mienu nka ho. Our pharmacies na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejwede nkra so ya. Mira. Yes, my dear. Ena die. Kade wom bia kyerɛ me. Oh, na edi be pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Adaminim. De me die sie wo an say. Makoto Dawood 3 sister capsules. Ya manom ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mo adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akoso ya wonim. Se ema ani mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye se nansanya na wo complain waposo usisi ani ade yi ebi na me de twitwi ya wotisi ye yo so the Dawood ointment etwitwi na wo memene 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we de twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ne obi a onya mfinhye dumienu bebia ni afre 0244886437 and 02016871717 FDA aje adwadie nkratoyi atum obi benya wa na free yade ena apomuden so yenhye nkokwa energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos wa ye future life smart food bebo afeidie aya bushia nchemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ya adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya sichire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa kwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yafunu ya flat no wohia smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ya ba omayimu crime. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, waben sofoline alignment. Ena tema, ubenya biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that huban. Mami ma sisi me pao. Na me papa nso e. Uso ni ma odi wi. Eno mo wa hene. Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye hokura dwiri yen. Ye de mo kofie. Wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka be yensi yie pa. Ka me kire wo. Na ekwan ya Faith Homeopathic Clinic. Efa so sa mo yare no. Ke Asem magic. Sa Faith Homeopathic Clinic. Oma bem papa. Abefu fidi e free India. Na yare ni hye hene. Ebe kire asa kire ho dura. Yemfa nsa wo yare fast cra. Oh wada. Na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompam yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema yemre wompam nyina wosa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ya detox etwe fifiri ni peduane mu ama wo ho to free sese yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard say si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujinia Jompa Ora bra Dabia Sanopo Awio Anumero mehu wo mifia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama wotimi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie
na metu die bi nanso ankwesiaga ba kokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say o mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojo da aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojo da aban heye bi koho sisie we di oponko penentem de je won mo number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve Adipawre ni kom hadie wonkwa na woni madepa no piao unimme entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa simple plus so wo phone accessories be to say batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia so unya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus Samikan se krom hadie woni ade pa hene no se me mochira kwantem na me ho preme kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die animhwe afei kejetia ye ne G2 edi animhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus eno ne papa Wofana se break sika ode money free broche nyina ode fa seche dumasi rural bank ho na megye me Western Union sika nyina efa seche dumasi rural bank omuti bank in 1980 omodwuma penti omatre omo nkwaba mu omo anya branches makomako enwotwe na omanya eye 3 mobilization centers ensoso aka eho Jumedia banks edibia no seche dumasi rural bank omudi mu akotene eyie na omonyuma pa omo eye no ebi enie omugusu airton shells no na share bia ye 10 pesos omo ye current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Wamo Eyebi Ewo Omo Akache. Saudi Sikato Sachadmas Royal Bank, branch Bia, Ubetime, Omo branch Bia. Oh, sir, and ye mention me Yabosi and Bebetrema Jumemu, na Kwambe and Mefoso and Sabekebi. Omoma salary workers loan, public and private Nina. Commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans. Nanodia Yadeba Abaya Juma Efua Omojo Makatia Efa controller and accountant general. Such a Dumasi Rural Bank, many a Jomusha and Hopa. Nemo Mocha Kwanway. Omo headquarters no such a Dumasi, Omo Bay Ejano. Ejans Omo main station, Omo Bay GP RTU Abrosano. Kumasi Kenya say Omani Matadis Asafono and Edin Shenimu. Angraga Onion Market no Omo Bay no Pepe. Abuabo Omo Aswansi Kwano Soha. Post office no Echipe. Tafo Omo Club 600 Dr. Amuzu Johnson Omo Bompata Omo Ben Boss FM Ewo Edum Kumasi Enyina so Omo Nursing Training College no na edi enhwe animu Asante Mampon Municipal Edijai Omo Ben Health Center no Chechire Afija Kwabre Omo Ben Police Station no enu nti say afrefra 05016827737 ana 05016179224 such Dumasu Rural Bank PLC, the bank with the vision. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay. Out of 4, Yadamase, Yakoya, Yasambebu, Ahaya 102.9. Aha, Eye, Otec. ASEMBEBADABI Median was Gusua Uti, and every Hey live. And then the Yanwa Kayachanenson, send your Uti, such a Dumasi Rural Bank PLC. Eye sa pepepe enetie emfinhie duanan munye ena sikakora bia eba beboaze na ye kan asanteman mu adwuma a wonum guso bonya asem ketwa afi apema hankura dua wotwe no wonum baaye na ye kan wo ba asanteman mu a adwura sechedumase
wokɔ Sekyeduma se kurom ankasa obedwa no ɛna wokɔ adwura ɔno ben GPLTU for dan no woba Kenya ase a abrosan ase hɔ station hɔ ɔmo ben Kenya ase emi school no wɔ abre ha anwonaga ɔno mu wɔ Jenedwom hɔ aboabo ɔwɔ post office n'akyi asawanse kwa yi so tafo omen club 600 mo fretro school no ben no adum ɔwɔ boss FM akyi hɔ mo izongo onom ewo second station ho ena wo anyina su adwuma Sekyeduma se municipal mu owo kyekyewerɛ afigya kwa abre north mu edi dwan mampo municipal mu ɛhɔ nyinaa no owo mobilization centers sa wode wo ho bɔ Sekyeduma se rural banka onua dasani nokre me se wo sɛ usikasɛm onpa peda se ubetumi abebie current account wa ha enu no COT ubetumi abie corporate current account wa ha yentetew ena abetumi abie savings account sika ne da hono ne yɛsan de nsi ho ma wo susu account ye maba wa ne yemrante ne beba wo nkyɛn ye beba abegege de akoto account ni mu ama wo me bada achi bie to akwada ne tri so sebe nkakra wodi tumu no na akwada ne nso nyini no na eboa no ewo ni sikase mu fixed deposit no interest rate ewo ho ne ye kama ye money transfers ahodo ye Western Union mobile money transfer interbank transfers ene yetumi link wo account ne de ma phone no what you say enti ba bia wo bia no ubetumi ayi sika de abeto phone ne so na de de udwuma ena he woni ye adwuma bosia de uhia bia wo kata wani atie ni na ya ma obi bosia bia uhia ma akuafo besia ya ma group loans ya ma overdraft commercial SME microfinance ni susu loans ene ye oba ko e friend smart loan and the ashada ye de ama woni a aka controller akata general ne tua wo no moka wati ase odo nkrata abekere na ye do besia ma wo ye wo bia ye de ma ono mo eye ankura nyuma enti adwuma wura bebie wa account wa ha na tua wadwuma yefo ne ka efa ya ha Sekyeduma se rural bank PLC so ono ye nama onua usikasem eko smooth yeah your number ye 050 168 2737 and 050 161 7924 unya fresh ahoma we ya Sekyeduma se rural bank PLC ye beje so ye no be kasa de wonte ase no ye be chirim na na we 3p garlic mixture no ye dura piwak natural health for na de aba onua da se ni bubu se o eto de bia onipadua no ya na o feel very weak to de bia na wapone waposo ya na ye wo ya emoje ntumi nni afurusa ne yenti to de bia na wo ba bi woso onue adura wonom a ebeboa wo ama moje atumi aflo ye ade ebeche ho dendenden na wo sori akoyi wadwuma eye 3p garlic mixture adura we natural garlic wom enti so onya binom na o pressure nyina ye a ebeba abegina ye o cholesterol wo soro we immune system no en function ye wapode waposo to de bi kura ho no nom 3p garlic mixture nenu akegina mu oba misiye ba kolna ke ba dan heba eni ba bi etu nu bi abenya bi freyen wo 0248 928824 ena 0201 000021 na Awurade fie heba center eye Dr. Amankwa ne da no enuanom ne adofo ye kan se wo be Kumase kronu mbosie Red Park a eho na Dr. Amankwa wo no osi ba bi atokro da wo nipa duan mu bia no aduro bewura enti senemu yade bi na wakote ena wako na enkwa wode be Awurade fie heba center ena se wo haw bi ewo utimu a papa no wabin obeye mu adwuma ma wo amo anyu ahoto ena mogabrusuo bi etwere yade etri stroke yade wuntiri mu twetwen waye mrempam wonsabuo mu nye onso wo pa wo bre Awurade fie heba center na abenyu ahoto Dr. Ankasa number eye 0241 09 3915 and 0549 20 6633 and abapamo the biggest online shop in Ghana. Ye kan onia ko Google Play Store and App Store ya na be download the app no abapamo. So we download this app here the most credible online shop in Ghana. Ye can say enti download the me nidwa de na wuhia enioma ye use what them TV fan air condition sound system and wo pay phones
Ope de wa can name it. De we here bia no ye tobi. Ope nneoma ye use wo kitchen. Wa aboboso. Ope toaster, microwave, blender. De na wo hia wo de akeka ni nyina ye tobi. Entade a ye hye nneoma ye di nua na ye ne papa no eye abapa mofo ne ye ton. Ene nneoma no se wo oda baabi a wo bia ne ye de brew. Ye nationwide delivery. Ye wa abapa portable washing machine. Ye no eye 399 Ghana cedi. Fa hoto abapa mo so wate. Se woni phone ade be download yen app ya. Ge number frɛ yen. Kan de wo pɛ. Ye mo ne bo nkyerɛw. Tuaka ne yemfa wade emrɛw. Number ne ye 059 338 6133. Ena 059 339 1848. And every Asasu Herbal Center. And now Kwakofa Kubi Herbal Powder Diaba. Na enuanom ni adofo Kubi Herbal Powder ye kana semi eye powder mu onwanwa. Eye powder mu onwanwe. Yey. Onwanwe ni Kubi Herbal Powder. Yey. Waba nanso enche ye amanfo nkankane mema wonu de fidie. Bema uyiri muwa ebi efri untumi mane hon sepe no se wo mo ba ho sepe na se nani gia se wo hunu nyoma so a osoria no pa no to ayeyi nyomo a no okotokoto miwura na no pe ube didi ai yemi mofufuo kakra ne adwene nkwan kakra ma o aponche kakra she fridge mu o memfa mo enkane ankwan mfa ngo kakra ntumma o se ya no ombusa o na anko ne ho a oka ya dwo ya de di oni manie me de mamnwe ho wahu untumi mane ho ntono be me owani wa wo twempna ma odofo nani nye wonfa wachi me ka se wa ye mre be me fo wa na afo aka ketua bi ya de bi nti uko 2 minutes ona ada o hwinim tutuo etumi bili kosua enye ma no mpesa brego na wo ko join de o mbeja wako ade na wo magi Kubi Herbal Powder we eye natural sa powder we se wunya bi difference yo de na ono mu a kwabra ni wawie o enefie pocket Kubi Herbal Powder fa yo ho aduro wanya match bi a fa kobo agopramane so beye de agoprama so beye hye Kubi Herbal Powder ejatuato wunya kubensu a sabigum na kanum engine ne bebo so tane ya fe na bebo tane Dabi Kubi nti enye ne sa ya make so atiase ye oba Otec FM ahwehwe ASEMBEBADABI before obeja bi okoposa heba Misty Heba Blazer Requa ni nyina omrum ubeja bi okofodwo Heba ewa Asante bekwai ebi wo ho okọ Smart Heba ewo oboase ebi wo ho ofata drugstore wo abu akwakofodia station ho baabi a Davi to aduane no ubeja bi wo ho ene ofata drugstore ba konso mfensi adankwa ame obe Roma asore no ye kan se yade kwan krobi so na abeto so a papa na wono na Asasu Herbal Center woda no no ye sofo ye frere sofo asamwa se wode ne ye cancer kokuram wodi ani stroke ana wodi ani arthritis wapone waposo sebe kwabra ne hunsuo ntumi nyemba hemi anie kidney mu hawnie esichire yade anie mojabrusuo nie de wasasasa enkono sofo asamu abesa ne number ne ejefre no eye 0243 505775 ena 0244 166602 unya fresh ahoma we ya we a draw of the moment the fearsome 3 hepa plus pavi plasmos a draw of the moment a draw wo fia oye Ghana fo no kre moma yense yen ho se ye wa draw ma wani nyi se wo free Ghana akwana sama okan no o se ya na ye me yo eya me ya se ye ne aye wo ye de na mumie nyusu ye de nie the fearsome 3 hepa plus pavi plasmos ejatuato onuada sani se wunya se no we bia wawie o general well-being no ebegina yie ahoden beba yade be na se ya wo battle wo de adwene wo nipadua na hoden ho kane de aka nyina beka ho enti wa watenka ate ayira infections na wo battle ana wa ye mrempam moja broso esichire yade stroke yade ben hwe dwene well-being ho
enu a wode dwen ho eye hepa plus pavi plus boss se wunya se enu we bi na so no no mo a wawie be makura de wunya kwadu bi a ye ditu akire wo ye oba wi atadwe bi tu akire ebeboa wo wate your number is 0542 778572 and 059 1367898 na Volta Drill Limited yedi nsuo ne yetu wutie ne wutie mu se wuhia nsuo wo fie ho wadwuma mu ho ono mu ebetumi atu nsuo no atu ne yie ede amawo eye Volta Drill fo ye kan akwanya no aba amawo ne onipa da se ne keka ho na woni Volta Drill fo nto kese ahodwo da ban ne main office ne wo sunwan tachi ma ne do ma nyina wo nkrabata se wo fie ni wo sirem ye bekọ ufie wo sehwi ye bekọ ufie wo takorade ye bekọ wo won kran ye baabi a wo bia Volta Drill fo ye ni enim adwuma no kumase hakorade ye mfikyiri kire sa ahodwo da ban ya ne wo woni ye nto kese enkwanchafo betu bi ma problem na anamu frɛ ye nieme siesie ma wo ebabo ho drilling dia o ma ben na woni munum adwuma eye Volta Drill Limited on number ye 0244 299520 and 0266 432210 onyame wo ho hebal onom na de basenro na ba o ena wie ho na etiemie na owo yefunu mu hawo sebe ne yefunu yade ka ne ho a na fie gya dum enya adwo ye asam de na asem ko na wo de ediament na ho basa heba capsules wo hunti me ma asem mfa na asem nko ede kwon de na wuhunu no enti pobasa heba capsules wo bi na de no nom oyefunu yade no emfie kwadwo pepe kura na atena so ebekọ wonsa bu a wo problem wo ho no ebe free ho amwo wabu nsa smoothly wa ye mre wo mpem be ma sebe wudu sini animu anioma nkoye nioma nkeja no basa heba capsules ene ebe bo o cholesterol wo soro koko tumi ba na pai sebe na ho kyerew wunya basa heba capsules no mo a wawie ya wo basa heba ointment ende me friend about time ku kire se wo ye ba time na wunya basa heba ointment ibi de srasra kwada na asabra entosi ahohye asram pampers rashes ebintumi nya kwada no da eduro na eduro obata wo benya kora nka fada na obani nku na bebo akwada no ena wo panyin se kakaje se wo nsa na onan osayenti untumi nyu nipadua ne ho na ntemo apropro wo rompa bo ato na krama de ko unipadua no enka wom fasrasra wo ye dwumaden ba no abre fa bi twitwi ebeye ni nyina ma wo ba bi eto onu obi akwa abenya base no ibi ya number ye 0244 267725 okay enkoma na ye bo eye akua frisia eni free adanse praso panya no ode kwa fuom nyina ode ya free praso aba ye na ni achi benkum no ehwa pai ya yapam asamre mai ya wo ye jase hene esan wa adanse praso ho na asai jataba frɛ no first of all oni asase bia wo na ye adanse praso ayewo wode ama opinso de ama na blem pon hene na okofo kwabna bonsu then na dom pass hene nti o na dom pass nkuta nkroto obe edu osonson ena wo yem patam yanti adanse praso nso ye na dom pass hene na e na sase otumfo de ama na atana so na le hene ni jase hene me na wutu machine bla ne ma wele hene na ni jase na ma wele hene ni ekosa na ho ya lewa ma no ne me na yedi mi se me hwe ekire ni jase hene ya na me double as a member of the electoral area which is Adanse Plaza electoral area na ye afeso a ye jeje asase to ye omo mudua emo hene waterlock areas no waterlock areas no wura no mana dom passing na de nti wa obeye emo wo mu bia ye de be ma obeye obedua emo bia no utua to a land no omo ye koko oso no nso etua eto we na no ye de baabi ama ma me de fen adisa e ma adiza no wo ye fu
maame ne betua emo to no wahensi a awuraba yi sɔle ya wɔ se dɛ ɔno ne na asase na yenim de bia ne na ne firi se kuri ne bia na enya ne bia na no do mpa so hene ayi otumfo bi mpɔ hene na asase ya ekura so kɔ maame no na maame ne ɛyɛ ready so me dale tin so ɔmfa nkɔma yɛ kyeame na ma wɛ kyeame ɛkɔ adodo na afɛn kyeame edwuma wura wɔde command wahensi na maame firi hyɛ yi ntene ho ase di kan so asase bi anane nana ne maame nua afia dem ne yɛ wie no akua firi hyɛ wie ne maame nua ɔno akua na nkasa de sabio ne nso na dankasa ne maame firi mu akyɛ ne osua a ɔno koraa no wanhyɛ de hu ne maame no enti ɔse ɔman no ɛne ne maame no baabi ana ne maame didi so no ne maame nua afia dem didi so no nananom wo a wodidi asase no so no atu kuraa nananom fa surveyor ene wo che asase no omo surveyor bibia wi a o moka ni bi ewia na nananom no wache asase ye yibi ama wabusua na wodidi so no o de wo so se wodidi so na yibi ama eno na ne maame na gina ma ye saade na ye ne maame ne ba bi a wo ya busua hema wa ha adanse place na emo moche adanse place kuru kuma bi e fe akyerebo na edo na afen na na afia no de wo ha nti wo magina maame no agye ne kyefa ewo oman ne ho ama maame na ton ama asori bi e from deeper life na akua na makwanto maame firi mu a akua ya ba ha ya afi asase na ne maame aton ne de awie no oman de na wo ho no ayede to wo sese aban bia obepe se ye be yemputudmo okuro ni no ya dan asase ne de ama aban no na ye di aye bibi so police station health center ya health center ko yedi bi ne kuro ne atimi akọ nanim ana bank bia ene ono wa fa contract se tonton sa se no e man kofo anya oni chefa wo o tonton sa se nti stop wo ma e ko na do mpa se he wo kula ma wo so won ton asase bia man na do mpa se hye me se me na me o ma me hwe ha se mi wa ma we ni nti me ma o mo yi o mo no memfiri so be na asase no kura so krata bia o mo ni krata bia ye ne maame nimpo aton ane maame na ye krata ahemfie kura enim krata no oma ba ye krata ahemfie enim krata no kura so wasan akoton ama obi ye nso ye sabio adanse place nye okura ye behwe ne asase ba ko ye beton ama nipa mienu no wo chena ye se langard ne sa no man asante mantem ye wura okenso saade no eni na asase so asante mantem tentimi hwe mu oye ne ma de kodu ye otu problem pon anim na okofu kwabna bonsu do mpa se hene no oba na so nton asase na esi apam mu firi so na pipe wo ha me ya asem ni man no ye wura na okofu kwabna bonsu ma ye sika bi se ye mfa mwa ekuro no impuntu to ono ahakwa asase ne ye betwa o man de ye beton kora no onfa ne nsan ke bi o se monfa pe bi nye okuro nim na no anso bo yi nipa ma o mo hwe o mo supervise ya na o mo monitor pipe bi wo ha o mo ewia ho na akua na o mo te no pipe bi wo chire wo a ene me na na fie ene yewi o mo ntem pipe na say for over years be na me say sika bade a me committee for enko he o mo fa engineer no enko he na me siesie pipe no ma me manfo na na player da he enko fa ye galam say wo nkura na asia ma ebedu plus ya na nsuo ni na asai to mo mko fom ni ade ne o mo nya nsuo to bi okura pipe no obebu bi akọ na me siesie pipe no e ma me manfo na committee for call ya kwansi engineer din kan kon ba ko afa mo kwa he akoduedi akotutu body e wo na fom abeduedi o pipe no hu nyina na say what ekrom say ekrom fi say the new body na all over pipe kura ye be siesie duedi body wo ho sa de e say ene mama ne hunu yo tokwa ohia me kotokuro anya ko nyaka se ekura nka bi okume mitiri ka pe wana twen kotokuro no ekua dansi ni wo ho sofo no kula na ono oba je se kan ni free nsam kula na police fo okono so be mpin ko je se kan ma police CID na nkasa aso police wa ma no da kula me koi me say da na 2 days me koi a me say mo fa sam ne nkokot ono akosere police fo no say ne ma me nua bi frɛ no e okumasi nti wo kwaba ti police fo so omo sere me a wo de me nya botre na oba o be frɛ me na omo charge to court and as you speak da na okwa so 20 statement no no catch detective ale ezwa so part one emergency we be into kwaba we go police station to see kan ko atwa mensa we go police station then I will pipe I was defending myself. What this kind of motientium no water to ba me so no the me come chinti bo ba the one mato I got to defend myself because me a former security way
I've been trained a bit. Me say enye yakunya kese a boy ho ban a. It is a kind of 2 in our trial here. Really, the need now call police station or call in a medical report to Mamma Hospital and also by police station later. And she was also giving a police report on Fanco Hospital. And I know, say, maybe whether she went or not with the husband, not there. I can't best tell. And she has no police station. I have seen a court. No, was me born. Think and Sakura and the born and sounds to be trendy pansa. Okay. I don't know. Do the moment to a matter so court one because this is not the first time. Yes, never the plagia, Miss Biuma, you to mobilize a attack and say, motor in carbon, Calami, woman name. I'm a do motor the bomb when you one seed in Puma, our phone and our boca. To some of my years at school for you almost son, men I stop, the plagiancy and if you want fell. Una ne mlani ne nkasa ene no nya akora ne nkasa lance so wontu oye saa no eso ni lance so nkasa nche no mom kope bi na esan bi koba amedan ne so asem ma mi ba mi gina himfie no we have our CCTV cameras our palace your CCTV cameras for your palace no inside ni anim na enti dia you go na anim wa na plugins stop na buy our be jeremy and we know cameras don't lie so we have our CCTV cameras at the palace. So I say that was the first. Until we see Asem na court no. Ya kwa ya dance ya nya onu ankasa kora no menye so so dance ni. Cause someone cause of kora mpo no je se kan na wa kwa no susu obebo ni bia. I can test you the pastor's number. So kumsin. Ya ni obi ankasa. Nana. Adana sekan no. Sekan wa danyama police for. Nana. Ya din komo wase so obone pa no kreni nyame no obone. Ana upsan. You walk for be I know Macasa was and they seem to me money danger. Oh, there be no crowd in here. I know the here. I cannot say the Nipane canon. Every class, Nemame, and Anne Papa. The man never feel no CBS here. To no come on Jamaica and Sisa, Yanyan. I'm saying, I mean, and you let the Yama law and taking a cost. Now will be a funny dance here. Or more. I can provide about over 10 witnesses. There's also been a dance in Iba Kumpa. I told the police officer says a matter of man share. I am investigation and question as some via not the Melanidano, the Asunia whoever is guilty. No, not the Asuina ma. Maybe at the next time of the attack, with you, and yes, sir. Now, walk police station, now walk a case, and I catch us. One wabu bi me amako yi case ba sa samu a wo de call ya na na mu hwe nipa no so se ne wasi apra no e no etimi hu se bi antro na wutwa na wuntwa ntro ana de say wo intelligent anu witness ne wono kura wo kan any evidence all right now wono wo kan sabe bi yo yeah the police station kwa this is not the first time awako asaso waso no obi nya akọ kaka se enipa ndi soja ni ka si ba bi ase ya wo ye ni ekura okodidi wo matem so mu be kuno mitie mpacha ba omo menam kuro ni madanse plaso na omo fa nipa ni din enam nyo mo hwehwe mu se esu ni ban na se se na ekoso kuro ni mu ni nua no obi antimi mba fie o de ma mo bla grounds na ye hwehwe mu se su ban na to say okay we assemblyman jase hene na asei adanse praso enkomo a one engine room jataba eboye na watie bi no but assemblyman mesre no se ninsemu so okasa onyina na dompa ase mfrim mesrewo assemblyman emfa ho nkotwitwi na dompa ase mfa ho nkohokra yina na dompa ase firi ukasa mu kra yini frim sabe amamre ni amane ye ne yina Yaw Asante bai mu eni eni amamre eni amane ebinsi da asase betukro na nana beka se medimitumi agi asase ni nyina afi abusuan kro edidi so ebinsi da ohene kro eni abusuan no nehia eya no baba ye dinkita ho na ye hunu se okay se waneka ye 4 prot bia no ye ton a ye bema ebia enkonwa no sei sa netie
saa ne yewura de atete enti mfa na dompo asembem sɛ de wo kyerɛ sɛ wura ya wa ya danse pra so hene onni omanyimu no sabe na nagya ase enti wugidi se nkana na danse pra so hene ewa ha ewo Ghana ha sabre ya ye kasa ya enka sa ne oma we nke besi na senka ebekoso se ye de akigya nipa no oba ukobu akonta ene de akire no enti se na nadom adanse pra so abasese ya no ka kire o se na nagya ase sa wo de awokra nem di kuro ni gya wo bra bebu akonta kire me a sa ntokwa we ya wo ne maami kun ya we fa sanfo nyini ne to so wo betumi di sa video we e de akwa akokire na napem sign se na nei wada ma eburu wo ye no sei na si ye e na sei na ba ye wo betumi aye sa de no asem bi wo ho a ye kanu ne kamu asem wo ebro so ne yenka ye twan ma panyini kura wono na kuro ne ye de ahya ne nsa no e ba nsa ne aka se ne wo ka sai de e tan kakra wo baabi ye nya ne saa ye kan mami okay se ne wo ka se e no to bo e no ye se no anyanyam bia no hwan na di nkan ko atake hwan fa video ne to so ebra ma me na wapira na ye hwe ho asem no fa to so na atiefo nhwe bi hwan na di nkan ko atake hwan e ho na asem ni nyina wo posifo di nkan ama mo woni se mu obi nkroso obi mu obi akutia ne di obi atem enti in this case ya ma mi pra say ya wode ato hwe oba basia na be ma wo wa ye be oba say wo yo hini jase hini nso ha wa yo me ka bibia kire so wo na na jase hini sanka me na ye me maame ne sa maame we ya e bia by this time kam dem me ka bibia kire wo sanka me maame ne sa maame we ya e bia nka by this time kam dem o chop enti wo yire enu obi kwa ye ni sei e de kire wa wo ye jase hini na san ya assembly man ka be ye ofe adai say no enam sikanti enyoma bebre abafom no kura ni pa beka no ne adane no ne de akwagiska enti na no kura na ankasa de yentumi nka but ni wadu biasi posi asemi se commander ankasa abeduru wanim ana meduru wanim aposi fu edi nkan so asem nim wo enkanka ni we ya ma mini pra ye no ye bom abaso na mom eye test case sa asem we ho mami ya bema na kwasi fosu akogye sakrata no ama doctor sai na wade aba na ye de ba ye behwe de adubiase posi kwa adua mo beko ene sene mo bebodo e wo court Arofo Shadrack Abedu Dr. Dawood Bano ewie Shadrack Abedu Shak akwaba mejo nana Dr. Dawood Bano nie Arofo onum ni modwuma Nyankopon hira mo wadro Dawood Herbal Hospital ene di yankomo free way bera say akra nyame hira na nyame hira tiefo ne ahwefo nyina Dawood Herbal Hospital yeguso ba adwumade nte se de nana e ka Dawood ointment ne ho asem no abusuafo ye kasa CCA se bibia hono wonan adna se oba bia wo ya na Dawood ointment ne ne topaye no ya ye ka ho asem ya na chese enye de aje se de wakoto bi sure ye can say on last week ye ko program of one mo sister station back so na ye tena se ye ka Dawood ointment ne ne capsules ho asem a na mo studio line no blankesa host ne say doctor and now by one can say emfa course and so course na e ba no ano odin wow na uti dance ya ye dia oh ye be sere Otec FM obi a woti e sabre say onto edro ni bia o de ko pharmacy bi e ben wo herbal shop baby e ton bibidro over the counter your friend drug store o kwa no abodin say open Dawood ointment and then a topaye and to ointment ni nya topaye na men ko topaye no nso nya ointment no na papa bi dia dance bi na ye me wanwa pa way back 1997 o say no ya great extension officer na mo ko ye display bi wo kokofu bi mu na mo display machine and nan ku wura amna bi mu ma se bi ne topem ho na machine so bo na chi o
na na wɔse efiri saa abrɛ no wakɔ pension enso ni sisi na yɛ ne ya wato nnura ɛna obi di Dawood ointment yi a yɛ kan ɛne ne to pa yɛ ho adanse kyerɛ no papa na num ton ɛwɔ sister station na ɛkɔ yɛ program last week ɔse ɛduro no ɔtɔ ɛto pa yɛ no ɔnom 3 pɛ ɔnom to aso 3 times ɛna ɔde ointment ne twitwiye na num ton ɔse doctor since 97 97 o Dawood ointment ne to pa yɛ na ma de we a na ne sisi no agra esi ɔse me kasa sisi a doctor esi a metime koto sɔre wow first ne die ne ntesa edru ne ye papa ye kasa yi obi wa ne sisi onam asabi no wachia ni pedua ne bi difa na bi di the other side okɔ badwam kra na ofere ya de ya memfere sabi enye wo pese woni pedua be yesa enti koto Dawood ointment what the ointment no fetwitwi baby ya wo ya say yesisie na fa bi sra wo sisi na no pani anwumre wonu tua mpo de a wo koda wo de pa pebisia wo unya sawa bi a wo nya sawa bi a wo de wa wo tibi na de ahye ho na wo de yada ebe board de nkakra krasa na wo to ho a obeda as ye de ice block bi na atwetwe no na wanom to pa enom yensa nopa no miensa nwumre na sisie no bibi nsikwa obi wa adwuma a woye na ama ne sisiare adwuma woye otena seche ye o tailor for na fashion designers we bra omo fredi sa dance good o say Dr. First metena machine na chi say ya obeka say ya soja bi wo misisi echi misisi no emu no that kase no Dr. say ye bubum ne ya enso okoto Dawood ointment ne to pae no oto edru no eyusu ye no otena machine echi a guy bi wadweso we teleni na o say doctor da bia so me bo 90 bia na makayo wow Dawood ointment obi e fitani okoto epejade ni sisigi ni twi no ano no onkoto Dawood ointment ye wo teacher ni a ofredi adanse ye say owo kono ngo heya ni sisi ne ya ne ya ma ogina blackboard animu twere se ya akra wontimi nyina ho nche so man nkwada class work a this o man colleague teacher ni ma akema no enso ne Dawood ointment ne to pae no amotimi tena se marke exams se exam bi on be bi obetena se marke obegina ho se one na no twere a wo de betwere obi sisi mo hyehye no se maku ne de wo ne se pane ko to Dawood ointment ne to pae Dawood ointment ene ne to pae Ghana ba bi eton no bia akra bi wo baby Otec FM drubia mo amutie wo go so o sehwi we so asanwen so bibia ni ebia na wo wanchi kentampo o tie ye wo kwawu ni ne mpatem baabia wo de ko pharmacy bi e ben e ba shop over the counter also pay Dawood ointment ne to pae akra doctor number ni 0244 88 64 37 0244 88 64 37 Ofra Dr. Dawood no obekasa se hospital ho na opese oba obeboa to pae ne ointment na dwuma ba konzo ne se obi o sasabro amambeni mfono na namu age mate no be shi obi wontimi nanti o Asem kitwa o ebi bro okura pomanso wutimu so otu ne nan no ba ko a eden Dabi anka me ka kire mpanimfo te se me se sebe weda ni mu yedwunu se ya wodi ewunku bi a wuyusu no nka jai use Dawood ointment me no nam desra good eno anam desra yes e maskin no so ye fe Dawood ointment nam desra I tell you ebe redom benum na ye adwuma my be an offer taxi nana to the extent say taxi o enye bus enwa no this a driver ni ebe peja ne nine ba akusim no aye ne nkakra the other one assume ase ne ko to dwe papa ne kasa o se de bia o ko ba bia just offer dropping no obi tena ben anu so onya Dawood ointment no de twitwi anopa ne anwumre no nom to pae no te se de ye ka no wo de didi no miensa anopa miensa anwumre akra wo to dwe na emu ya wo ya dru ba bia na ho no edu ba bia wo nan no kra na ebutu so no obi de o kwa se aya na eje ne kokro na emu ya ne ya
I said it's our crane year free so. On father would ointment sraso. Okay. No to payeno. Akro talk a teso obed dakama. Sure. I'm to tio sasabro. Ama ayani ya papa no mu woni akọ pension. Obi edi me se okọ norfa. Okọ northern region. Ho na obehu akokra. Wedi 80 years, 90 years out. Ochi sakre kwa afuom kodoba. Osan wo yerenom. Eho ne hia no. What you say? Obisa baba mfia. Baba ka ne mfie kire wa wonyi ni. Aje so obi owo ho na obeka se papa we nyine wanyini. Nana. Omo ho odi o. What you say? Enti se ya papa no a etie yen. Akọ pension wa ye mmere wuntimi nante. Ya de na aba. Sasabro. Sisi yare. Ahututuo. Anase ya de ben. What the for intimate nesre baby ye oya. Okay. To pa no miensa no pa. Miensa numre. Wa be free the dance. Powerful. Number ni be 0244 88 64 37 0244 88 64 37. Yeah, me dey try to obi an insane ne 93. Numbness. I said doctor dey we tire me o. Oh. And a stroke ba you na. Oh. O say yes o when you stroke. Oh, okoda enu akro kwa adwuma o. Oh. Share. O fili bibi. But one hwe entu ho na mo anya ho adu pa. Sure. Capsules na adwuma pa ye ntinim. Wow. Obi a na ntini mu asi moja bi na adam. Anade bi na asi ntini mu ekwan. Enti moja ne ntimi nko. Eba sa obun sa won nsa no edu ba bi a na ye titiri na ye dududu. Yes. Oma so ema. Onai o se doctor meti ya form a ese meti afufuo bi mu. Me na se dududu. Na me nan no meto asintini twetweme. Akra oni kona ye papa no ne ye maame no na brantie bi a wo feel sa no. Koto da wood ointment ya ye ka ho asem yi. Okay. Fasere baby a wote sa ya wo na titiriti no. Na nom to pae no me ensa no pa. Me ensa nwumre. Ya line se you never ka say. Ya line. Eno no. We dia makai. Oh, akrakai. Ya line. No. Eno no akra. Sa titiriti ni nyina be jai. Ebekọ. Dawood eba hospital so yade bia. Sure. Agie ni yare ni enhwe. Sure. Na dance ya don so de so. Yeah. Yeah. Akra isi awfro ka akra. Oh, ka mo bon say wasi obi doctor nyame hyamo. Oh, ayana energy. Enika. Hospital no wadwe so krapa. Abrosan akane na Metro FM yemu adwuma no. Yeah. Ehona hospital no. Dr. Dawood number ni ebra na ebre. 0244 88 64 37 0244 88 64 37 0201 68 17 Dawood Herbal Hospital. Yes, Jama Yarsa. Ya ka yesi yesi doctor. That's Ramete. Enti fase kasa no. Eni tete no be aduasa. Fa money tofa. Fa bone tofa ka kire. Ye nuanom se hwifo e wa santimam wo nyina se. Echina Dr. Dawood utna se. Ewe adwoso krapa. De wo yare no. E ma ne mfa nko se hwi. Wo de wa santimam nko ade. Bra adwoso krapa. Ka kire wo. Me da se nana. Ye chia ile masefo e biala buti e biala. Dawood Eba Hospital chebo mo se ye wa sanwe nso yi. Dr. Dawood we adwoso krapa. Awini biala bo ha biala sini hospitals ahodo ohun do wa. Doctor ye dwuma hema nyame adoma. To anomona bra. Eba Dr. Dawood si we se mo se wa sanwe nso bo sa onyine ma danzie fitemi. Eni mo nyam no abuso on koto. Eti bra na beli wa yaresa. Piafo. Me da ase ale. Seja taba anti hwi eti ase. Nyame e kwa me echira ale. Amen nana. Ya dru ho. Arafo ni ade hye sehwi doctor papa no wa bin. Papa ni nimte. Yeah. Enti oni papa no ebe kasa 0244 88 64 37. Papa no beje so. Papa no be chire nsem ama wo.
ama won so ohwato and now we are Simple Plus phone accessories the trusted brand in Ghana as we speak a Simple Plus seba phone accessories mu dia menhwe baabia de ode papa no aba e wa Asante mayimu a Simple Plus me pa cho se wo pe charger se wo pe power bank ana batteries se wo pe hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth any headset ni nyina no de no ye papa a Simple Plus de no se wo to na Simple Plus de bi amento egu ho me wo be hwa me charger me use ya Simple Plus ene gua no ba bi adi tuafo ni mo no ene charger na ankasa so what you say enti se wo pe Android iPhone Samsung yam phone bia wo pe ho aka de no Simple Plus de na ye o pe phone covers de fe iPad any protectors ahodo I mean accessory bia wo hia bia no Simple Plus de na me kan fo ama wo betu bi koton ye de ne ye to eno ne papa no na beto ne nkronkonso na fa koye wade wo kuma se ade hyeman a ye ne Dr. Caesar so ye ne die nimhwe oba kejetia ugina kejetia Dubai getua opposite kejetia Dubai getu no abrosan yesi wo no ne first floor ye wo ho ye number ne ye 0241 709636 and 0244 590374 ewiei nana bi heba ono na di nana bi go heba mixture ene nana bi go heba capsules ne nso aba enu ye ni enu se wunya bi na onipa da sani wodi nsuo no ememene to paye na wawie eduro we adaka ni mu no nsuo ni hyem to paye ne hye ho fa nsuo ne memene to paye no na namu yade oso ye very stubborn ewo nipadua ni mu no ebe clear na free ho ama hwato enamu yade de se wunya na nabi aduro ya wawie oba mistie ba PFA pharmacy Coastal pharmacy apidanke ba dani heba Fredimens Fodro heba wasante bekwai Mr. Oben wa asinfosu ena Constance Ankama pharmacy wa asinfosu wa ubenya na nabi nuibi na nabi nama 0549 99 9253 0549 99 9253 na Osipes Enterprise ye ndie kumase ne yewo keyetia Dubai market wo police station na yewo keyetia Dubai no ne nkyɛn pɛ na Osipes Enterprise ye di eduma na wie onipa wutie mie sɛ wo pɛ perfumes a ɛyɛ kama wo pɛ slippers de ɛyɛ kama ɛma ne mɛma de a baby asasa oba ye nkyɛn ye nneoma ne ye papa ebo na efo ye tuton ene ye tonen kronko perfumes bi te se Assad ye wo Polo ye wo Club de Nuit ye wo Medlot any other perfume brands ye papa ye ya tete so bone wo form ene ye wo slippers Adidas ye wo Nike ye wo Gucci ye wo Hermes ye wo Versace to papa ne prekwate na hano ye bone da form betu bi nsokoton ye number ne ye 0249 23 83 70 and 050 252 0634. Edinio oba de achiame akra adanse praso aha esuo pra ne so praso ayo ne ko o hin no ede jase hene a osan ya assembly mai ena wasi kuro ne ewura kuro ura no etu kwan wasan de nachi agya ne je won de eze ni tumi na dɔɔso pa assembly mai jase hene a ye di kura jano ye wakasa bebre ya tie wasɛm no na nso so ye gidi a ye men enti ye behia wo ye besan afre obi o sɛ ɛwɔ sɛ ye no hia ye hia wo fia ha meba o hwɛ meba maame oba na osu otwi pragia na odidi nsɛmfo wo ɛhɔ no oba na obɛka kyerɛ sɛ pragia nde na na ode ye bra wanim wase me ban de pragia kwa America so akra ne sɛ ne afrɛ sɛ omefa yare ni nkɔ Asem clinic nti o no sane se si order su twi pragia no wagyan monetizing ye adwuma na sɛ asɛm man bu mi wasan ko video mi ba ne why na ko video ba asɛm man no ko video akra ne kan na wotwi no ato ne fon so ama akra ne sɛ rasa form you no ba asɛm mefa no dropping akɔ baabi no so onko omo for so chama akra ne sɛ ogya kan kakra wasa gya ka ne nso ka obo to aso enti
yebehia o ewofia ha fi se wakasa bebre na nso no ensisi so ema yesa yebehia o na wankasa no ye ne o adi ho nkomo efi se wa ma adanse o se dompo ase hene kura no edin beba mu ni ade a ni se won kura de obo ne din efi se won edi na chi agya na nka bibia si anka ekobɔ na mane ye nkɔko eyesa na ase wo pa kyerɛ se wo hene no na ase wo hene na ase okutupa se wo hene bia pa ni monyam senka obɛyɛ ade a efe na nka yɛbɔ a yɛbɔ ne din abata hoyi na nka yɛ ni monyam hyɛ ede ama ne kuro na wo kura no se nke se wo hene de na chi agyaw na se bibi se yesi no ankɔbɔ wo hene de amane na wa wugina wutumi so eboro etoto abo wo se no ototo bo wo so wo de sekan ne ba na me defend myself na me tobo ebo a ye de defend sekan on se eniema bi wo ho a ya ye nhwe ne ye ma ye nya eniema bebre chinchiri ye de wotena akonwa so a esu ni ba bi wo ho a wo se wo totwene ye bebo aposifo no so aba so efi se ba se no awura kire se baabi no ono ba ya wo mo hoto no wo frɛ wo hene bi ama nko hene ne ba ma aposifo no ka se we anya wo hene asɛm ama wo mo ye yampa nananom ba se ya mo mfamo ho nyigim se na yasa na samudin ko small pass mu dwe ti mo nkrofo bi ye se ya na mo tumu nan asifom enti we di akra esanse ye behia ni ntino me mpese me wura mu bebre enti ye besa afrɛ no ye hia no wo mra me kyerɛ mu ye na afidie wo ho no ye ntu anamaw anya saa akra de wo se ye bia no ye be ya wura na anim da so no de enye hu enti ano de entwam krata na se wonya sika nkosan a ye ne ye be pesika ama no no akosan ne ye de animu na yakɔ na so oba de a ne ayi fi se we esono sika ntwitwa na esono konwa asɛm no so a wɔde abam na ye ni homa mienu disa wa ma na se ye wura baabi na se na konwa bɔ no de a ana se asambere ma na afeso ne ya ntu bi ama ne bi wa ene ono antu opa omra na ye hwɛ kon ya befa so a ade asomdwe ebeba edase monene nkasa se na wotwe a yesimu ya wada assembly man a wo yigya ase hene ye hia no ko ne nsɛm o ka ye wo one ne nkomodie mu sebe nana ento asomu onsɛm a wo kan ensisi so jata babusa o question wo dodge question no o se anyanyam bia wo ne maami mienu why na share attack ase wo dodge question no we need to know some things and enuoma bi wo ho a wo kasa yi nananom di frim wura oni Ghana nana don pass what ni baabi mfani di masa asem we mu se ye di kurasha wonsa na se wura ni ho a wura wo baabi a wosom enti de akire wo so no ye de kodan ye wura se ye wura ni hanana de aba mesunie tinana nim sama mi wabo na pai na ni achi sei ya wote ha awura akoma to yam but in the first place before say ya wada ni bedru no wadama uni wukunu monkwa asinfosu hospital monkwa sign krata no na monfa krata de nto ho ada ibehia no bekere de esese ye de sa krata ne ye wate mbacho mate ofani na secretary no doctor no wo hwe am aduro kwa mantimi anje me ba no sukunti mi sika nyinasa o yesa krata no na ya danse timewu de matime pemesa na krata no na ya danse se ye bekọ court a wo sign sa krata no maposi ehu the extent of damage a wakoso what the American mate mbacho mate very good munhia wodom wachire ho awia weekends ni yekodie eya anonom grow fine na duro ne ye eduro wodom no anum ato a ebeboa wo o mensisi mu nsɛm nya onomo a ebeboa wo edura na adwona wuntumi na tititi ya kyewa eduro we beboa wo sɛ onomo a ɛbɔ ho ban ma ho yɛ den baabi eto nu bia nso kwa agrufa a yɛduro no ubenya bi ato anom 0244596532 eye Dr. Grofine ne number no na homka hit patch ne de yesi baabi eye o ya no tetare ho wapone wapo so na ye wo ye wo onsebuom na wayase twiwo